Asempa no sɛdeɛ Luka twerɛ maaye ti baako. Esan sɛ nipa pii afato wɔn ho so sɛ ɔbɛkyerɛ nsɛm a aba wɔyɛ mu no atoato aso. Sɛdeɛ wɔn a wofiri mfitiaseɛ de wɔn ani huneɛ na ɔsom asɛm no ho de maa yɛn no nti. Teofilo pa, ɛyɛ sɛ me nso, mahwehwɛ ne nyinaa mu pɛpɛɛpɛ firi mfitiaseɛ no, mekyerɛw no maako mebrɛ wɔ, na wahu sɛ nsɛm a wakyerɛkyerɛ wɔ no ɛyɛ nokorɛ. Yudahene Herode brɛ so no, ɔsɔfo bi transe a ɔfrɛ no Sakaria a ofiri Abia asɔfokuo mu. Na ne yere ɛyɛ Aaron mama no mu bi a ɔfrɛ no Elizabeth. Na wɔn bɛɛ no nyinaa tumi Nyankopɔn anim edi Awurade ahyɛde ne trenedie nyinaa so a ɛho nni asɛm. Na wɔnni ba ɛfiri sɛ Elizabeth yɛ obonini, na wɔn bɛɛ no nyinaa anyinyini. Na ɛbaa sɛ ɛduru n'asɔfokuo so na ɔyɛ n'asɔfo dwuma Nyankopɔn anim no. Sɛdeɛ asɔfo dwuma no teɛ no, ɛduru ne so sɛ ɔkɔ Awurade asɔredan mu ɛkɔhye ohwam. Na ɔrehye ohwam no, ne nipakuo no nyinaa gyina adi hɔ ɛbɔ mpaeɛ. Na Awurade bɔfoɔ bi bɛyi ne ho ɛkyerɛɛ no, ɔbɛgyina ohwam afɔrebukyia no nifa. Na Sakaria huu no no, n'akoma etui na ehu kaa no. Na bɔfoɔ no see no sɛ, Sakaria, nsuro na wato adesere. Na wɔyere Elizabeth bɛwo ɔbabarima ama, na wato ne din Yohane. Na bɛyɛ wo anigye ne ahosan, na n'awo nti nnipa bebree ani bɛgye, ɛfiri sɛ ɔbɛyɛ kɛse Awurade anim, na ɔrennom bobesa anaa nsa biara. Na wo nkronkron bɛyɛ no ma afiri ne n'ayam mpo. Na ɔbɛdane Israel ma mu bebree aba Awurade wɔ Nyankopɔn nkyɛn. Na ɔde Elia honhom ne n'ahoɔden bɛdi n'anim, akɔdane agyanom akoma aba wɔn mma ho, ne asoɔdenfoɔ akɔ ɔtreneefo adwene ho, na wɔasiesie ɔman a wɔaboaboa wɔn ho no de ama Awurade. Na Sakaria se ɔbɔfoɔ no sɛ, ɛdeɛn na mede bɛhu no yei, ɛfiri sɛ mabɔ akora, na me yere nso abɔ aberewa. Na ɔbɔfoɔ no bua see no sɛ, Mene Gabriel megyina Nyankopɔn anim, na wasoma me sɛ memmɛkasa menkyerɛ wo, na menka wo nsɛm pa yi. Na hwɛ, wobɛtɔre mu, na worentumi nkasa de bɛkɔ akɔsi da a yɛnum bɛba, ɛfiri sɛ woanyɛ me nsɛm a ɛbɛba mu ne berɛ mu no anni. Na nkurɔfoɔ no twɛn Sakaria, na ɛyɛ wɔn nwonwa sɛ wakyerɛ asɔredan mu hɔ saa. Na ofiri adiɛ no, wantumi ankasa nkyerɛ wɔn. Ohun sɛ wakɔhu biribi asɔredan mu hɔ. Na ɔno deɛ ɔde ne nsa ne ne ti ɛna ɛyɛ nsɛnkyerɛnne, na wantumi ankasa. Na ɛbaa sɛ ne som na wie duro no, ofiri hɔ kɔɔ ne fie. Na nna yi akyi no, ne yere Elizabeth nyinsane, na ɔde ne ho sie abosomi no mu kaa sɛ, sɛdeɛ Awurade ayɛ me, na wabɛhwɛ me sɛ ɔbɛyi m'ahohora afiri nnipa mu no mu ni. Na bosomi a ɛtɔ so 6 no mu no, Onyankopɔn soma a ɔbɔfoɔ Gabriel kɔɔ Galilea kuro bi a wɔfrɛ no Nasaret mu, ababaa bi a wɔde no ama barima bi a wɔfrɛ no Yosef ofiri David abusua mu awadeɛ nkyɛn. Ababaa no edin di Maria. Na ɔbɔfoɔ no ɛbaa ne nkyɛn bɛkaa sɛ, ma w'ani nye wo a wadom wɔ, Awurade ka wo ho. Na n'akoma tu n'asɛm no ho, na ɔdwen ho sɛ, Nkyia bɛni. na ɔbɔfoɔ no se no sɛ, Nsuro Maria, na woanya Nyankopɔn adom. Na hwɛ, wobɛnyinsɛn, na woawo ɔbabarima, na woato ne din Yesu. Ɔbɛyɛ ɔkɛseɛ, na wafrɛ no deɛ ɔwɔ ɔsorosoro no ba. Na Awurade Nyankopɔn de n'agya David ahengua bɛma no. Na obedi Yakob fie so hene daapem, na n'ahenni to rentwa da. na ɔse ɔbɔfoɔ no sɛ, Yei bɛyɛ dɛn na ba, ɛfiri sɛ menim ɔbarima biara. na ɔbɔfoɔ no bua see no sɛ, Honhom Kronkron bɛba wo so, na deɛ ɔwɔ ɔsorosoro no ahoɔden abɛkata wo so. Enti na ade kronkron a wobɛwɔ no, ɔbɛfrɛ no Nyankopɔn ba. Na hwɛ, wo busuani Elizabeth nso anyinsɛn ɔbabarima ne mmerɛ wɔ aberɛ mu, na deɛ wɔfrɛ no obonini no, yei ne bosomi a ɛtɔ so 6. Ɛfiri sɛ Onyankopɔn fam deɛ, biribiara ni hɔ a ɛntumi nyɛ hɔ. ɛna Maria se, Hwɛ, Awurade afenaa ne me.
Enye mami sɛdeɛ wasɛm sie. Na ɔbɔfo no gyaa ne hɔ kɔe. Na n'anim a Maria de ahoɔhwerɛ ɛsɔre kɔɔ mmepɔ so Yuda kuro no mu. Na ɔkɔɔ Sakaria fie kɔkyea Elizabeth. Na ɛbaa sɛ Elizabeth tii Maria nkyia no, akɔkoa no huri ne yam. Na kronkron hyɛ Elizabeth ma. Na ɔde ne kɛseɛ teɛ mu sɛ, Wɔahyira wo mmaa mu, na wɔahyira wo yam adeɛ. Na yei firi he sɛ me wura ne na reba me nkyɛn yi. Na hwɛ, wo nkyiatwa a masom ara pɛ, akɔkoa no de ahosan huri me yam. Na nhyira ne deɛ wagye adie, ɛfiri sɛ, nsɛm a Awurade ama wabɛka akyerɛ no bɛba mu. Na Maria kaa sɛ, Me kra akamfo Awurade, na magye nkwa Nyankopɔn ho, na me honhom ho asan no, ɛfiri sɛ wahwɛ n'afena ohia setena. Na hwɛ, ɛfiri nnɛ awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa bɛfrɛ me nhyira, ɛfiri sɛ Otumfoɔ no ayɛ ade kɛse ama me, na ne din ne kronkron, na ne mmɔborɔhunu ɛwɔ wɔn ne a wosuro no so awoɔ ntoatoasoɔ a ɛdidi soɔ nyinaa mu. Ɔde ne basa yɛ ahoɔdenneɛ, wapansam wɔn a wɔyɛ ahantan wɔn akoma nsusuyɛ mu. Watu atumfoɔ afiri w'ahengua so, na wapagya hiafoɔ. Ɔde nipa hyɛ wɔn a ɛkɔm de wɔn ma, na wagya ahonyafoɔ kwan yɛfunupan. Wasɔ n'abɔfra Israel mu, sɛ ɔde bɛkae ne mmɔborɔhunu, sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ yɛagyanom no, ama Abraham ne n'asefoɔ daa. Na Maria tra ne nkyɛn bɛyɛ abosome 3, ɔsan kɔɔ ne fie. Elizabeth awoduru so, na ɔwɔ ɔbabarima. Na n'afipamfoɔ ne n'abusuafoɔ tee sɛdeɛ Awurade ayɛ n'adɔyɛ kɛseɛ no, wɔne no ani gyeeɛ. Na ɛbaa sɛ ne naawɔtwe soɔ no, wɔbaa sɛ obetwa abɔfra no twetia. Anka wɔde no etu n'agya Sakaria. Nanso, ne na kaa sɛ, Daabi, wɔmfrɛ no Yohane. Na ɔsee no sɛ, Obiara ni wobusua mu a wɔfrɛ no saa. na ɔde nsɛnkyerɛnne bisaa n'agya edin a ɔpɛ sɛ ɔde to no. Na ɔgye twerɛpon ketewa bi atwerɛ so sɛ, ne din ne Yohane. Na ɛyɛ wɔn nyinaa nwanwa. Na n'ano buee na ntɛkrɛma nhoma ɛsanee amoro mu hɔ ara, na ɔkasa yi Onyankopɔn ayɛ. Na ehu kawan a watwa wɔn ho ahyia no nyinaa, na ɔkeka nsɛm nyinaa Yudea mmepɔ so nkuro nyinaa mu. Na wɔn a wɔte nyinaa de sie wɔn akoma mu kaa sɛ, Ɛdeɛn ara na abɔfra yi rebɛyɛ? Hwɛ, Awurade nsa wɔ ne so. Na n'agya Sakaria deɛ, Honhom Kronkron ahyɛ no ma, na ɔhyɛ nkɔm sɛ, Nhyira ne Awurade, Israel Nyankopɔn, ɛfiri sɛ wɔabɛhwɛ na wɔagye ne man. Wɔama nkwagye abɛn so ama yɛn n'abɔfra Dawid fie, sɛdeɛ ɔde n'adiyifoɔ kronkron a wɔwɔ hɔ firi teteete no ano kaeɛ no, sɛ wɔnye yɛn mfiri yɛn atamfo ne wɔn a wɔkyiri yɛn nyinaa nsɛm, sɛ obehu yɛn agya no mmɔbɔ na wakae n'apam kronkron no. Ntam a wɔka kyerɛ yɛn agya Abraham sɛ ɔbɛma wɔayi yɛn afiri yɛn atamfo nsɛm, na yɛasom no ehu nim, ahoteɛ ne trenee mu wɔ n'anim yɛn da nyinaa. Na wo abɔfra yi, wɔbɛfrɛ wɔ Ɔsorosoroni no diifoɔ, ɛfiri sɛ wobɛdi Awurade anim akosiesie n'akwan, na wode nkwagye ho nimdeɛ ama ne man. Wɔwɔ mbɔne fɛfiri a ɛfiri yɛn Nyankopɔn mmɔborɔhunu a ɛmaa ne yɛm hyehyee no no mu. Ɛno nti na adekyea a ɛfiri soro abɛpue yɛn soɔ, sɛ ɛbɛhyerɛn ama wɔn a wɔtete sum mu ne owuo sunsum ase, na wɔagye yɛn taataa kɔ asomdwoe kwan so. Na abɔfra no nyinii na onyaa honhom ahoɔden, na ɔtrɛɛ srɛ so, de koduruu da a ɔde ne ho kɔkyerɛɛ Israel. Luka Asɛmpa Timienu. Na ɛbaa sɛ nna no mu no, mmara bi firi Kaesare Augusto nkyɛn ɛbaa sɛ wɔnkan wiasefoɔ nyinaa ntwerɛ wɔn din. Yei ne ɔkan edi kan bere a na Kirenio di Syria amrado no. Nnipa nyinaa kɔɔ wɔn kurom kɔtwerɛ wɔn din. Na Yosef nso firi Nasaret a ɛwɔ Galilea sim kɔɔ Judea, David koraa a wɔfrɛ no Bethlehem mu, ɛfiri sɛ na ofiri David fie ne n'abusua mu. Wɔtwerɛɛ ɔne ne siyerɛ Maria a ɔnyem no din. Na ɛbaa sɛ wɔwɔ hɔ no, na wɔreduru so, na ɔwɔ n'abakan barima,
na ɔde ntoma kyekyeree no na ɔde no to mmoa adididaka mu ɛfiri sɛ wɔanya kwan ahɔhodan no mu. Ne nnwanhwɛfoɔ bi wɔ saa asase no so de wira mu wɛn wɔ nnwankuo anadwo. Na Awurade bɔfoɔ bɛgyinaa wɔn nkyɛn, na Awurade animuonyam ran twaa wɔn ho hyiae, ne hu kɛseɛ kaa wɔn. Na bɔfoɔ no sii wɔn sɛ, Monsuro, na hwɛ, mede asɛmpa a ɛyɛ ne gyie pii, na ɛbɛyɛ ɔman nyinaa dea merebrɛ mo. Sɛ nnɛ, awo agyenkwa a ɔne Kristo, Awurade no, ama mo wɔ Dawid kurom, na yei ne mo nsɛnkyerɛnne. Mobɛhunu akokoaa a wɔde ntoma akyekyere no, sɛ ɔda mmoa de didaka mu. Na mpofiri mu ara, ɔsoro asafo bebree bɛka ɔbɔfoɔ no ho yi Onyankopɔn ayɛ sɛ, animuonyam wɔ sorosoro ma Onyankopɔn, na asomdwie wɔ asase so nnipa a wɔsɔ n'ani mu. Na ɛbaa sɛ abɔfoɔ no firi wɔn nkyɛn kɔɔ soro no, nnwanhwɛfoɔ no keka kyerɛkyerɛɛ wɔn ho sɛ, Momma yɛnkɔ Bethlehem, na yɛnkɔhwɛ asɛm a aba a Awurade ayi akyerɛ yɛn yɛ. Na ɔkɔɔ ne ntam so, na ɔkɔhuu Maria ne Yosef ne akokoaa no sɛ ɔda mmoa adididaka no mu. Na ohuu no no, ɔkaa abɔfra no ho nsɛm a ɔka kyerɛɛ wɔn no. Na deɛ nnwanhwɛfoɔ no kaeɛ no yɛ wɔn a ɔteɛ nyinaa nwanwa. Na Maria deɛ, ɔde nsɛm nyinaa sie, na ɔdwen ho n'akoma mu. Na nnwanhwɛfoɔ no san kɔɛ kɔhyɛɛ Onyankopɔn animuonyam, na oyii n'ayɛ wɔ deɛ ɔteɛ na ohunuiɛ sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ wɔn no nyinaa nti. Na odii nnaawɔtwe a wɔbɛtwa no twetia no, ɔtoo ne din Yesu sɛdeɛ ɔbɔfoɔ no kyerɛɛ ansa na onyinsɛe no ɔyɛfunu mu no. Na wɔahodwira de n'aduruiɛ sɛdeɛ Mose mmara seɛ no, ɔde no kɔ Yerusalem sɛ ɔde no kɔma Awurade. Sɛdeɛ wɔakyerɛ Awurade mmara mu sɛ ɔbarima bi a ɔbɛbue yɛfunu ano no ɔbɛfrɛ no kronkron ama Awurade. Wakɔbɔ afɔdeɛ sɛdeɛ ɛte Awurade mmara mu no. Ɛnyɛ nkuku mmienu anaa mmorɔnoma mma mmienu. Na hwɛ, ɔbarima bi wɔ Yerusalem a wɔfrɛ no Simeon. Saa onipa yi tene, ɔfɛre adeɛ na ɔtwɛn Israel awerɛkyekyerɛ. Na Honhom Kronkron no ayi akyerɛ no sɛ ɔnhu wuo, gye sɛ wahu Kristo a ɔyɛ Awurade deɛ no ansa. Na Honhom no ma no kɔɔ asɔrefie hɔ. Na abɔfra Yesu no awofoɔ de no baa sɛ wɔbɛyɛ sɛdeɛ mmara no teɛ ama no no. Ɔfaa no too n'aba so, na ɔhyiraa Onyankopɔn sɛ, Awurade, afei wugya w'akoa kwan asomdwie mu sɛdeɛ w'asɛm seɛ. Ɛfiri sɛ m'ani ahunu wo nkwagye a wasiesie aman nyinaa anim. Ane ɛbɛma amanaman so ateɛ na bɛhyɛ wo man Israel animuonyam. Na deɛ ɔkaa ne ho no yɛ n'agya ne ne na nwanwa. Na Simeon hyiraa wɔn na ɔka kyerɛɛ ne na Maria sɛ, Hwɛ, abɔfra yi na ɔde no asi hɔ ama Israel nnipa bebrebe ahweaseɛ ne sɔreɛ, ne nsɛnkyerɛnne a ɔbɛkasa tia no. Na wɔn nso, afena bɛhwie wo a wo kra mu, na koma bebree mu adwene yiedi. Na odiyifo baa bi a ɔfrɛ no Hana wɔ hɔ. Ɔyɛ Fanuel ba a ofiri Asel abusuakuo mu. Wanyini, na ɔwaree ne mmabaa bere mu ne ne kunu tenaa mfirinhyia 9. Na ɔyɛ kunafo a wadi bɛyɛ mfirinhyia 24. Na ɔmpa asɔrefie hɔ da. Na ɔde mmuada ne mpaebɔ som Onyankopɔn adesae ne adekyeɛ. Na dɔn no ara mu, ɔno nso bɛgyinaa hɔ bi yi Onyankopɔn ayɛ saa. Ɔka ne ho asɛm kyerɛɛ wɔn a wɔretwɛn ɔgye a wɔbɛgye Yerusalem no nyinaa. Na wɔwie amanneɛ nyinaa yɛ sɛdeɛ Awurade mmara kyerɛ no. Ɔsan kɔɔ Galilea wɔ nkuro Nasaret mu. Na abɔfra no nyini, na ɔyɛ den, ne nyansa yɛ no ma, na Nyankopɔn adom wɔ ne so. Na n'awofoɔ kɔ Yerusalem daa afirinhyia Twam Afahyɛ ase. Na odii mfirinhyia 12 no, ɔkɔɔ sɛdeɛ afahyɛ no ho amanneɛ teɛ. Na odii nna no wie na ɔresan aba no, abɔfra Yesu no kaa akyire wɔ Yerusalem, nanso na n'awofoɔ nnim. Na wɔsusu sɛ wafra nnipakuo no mu nti, ɔkɔɔ da koro kwan, na ɔhwehwɛɛ no wɔn abusuafoɔ ne amannifuo mu. Na wanhu no no, ɔsan baa Yerusalem bɛhwehwɛɛ no. Na baa sɛ ne nansa soɔ no, wɔkɔhuu no wɔ asɔrefie sɛ ɔte akyerɛkyerɛfoɔ ntam, retie wɔn, na wɔbisabisa wɔn nsɛm. Na wɔn a wɔtie no nyinaa, ne nyansa ne ne mmuaeɛ yɛɛ wɔn nwanwa. Na ohuu no no, ɛyɛ wɔn ahodwiri, na ne nase no sɛ, Ọba,
den waye yen sei. Hwe me ni wagya de ahoyira na ahwehwe wo. Na ɔse on sɛ Adenti na mo rehwehwe me. Monim sɛ esem tena meja fie. na wɔn deɛ wɔante asɛm a ɔka kyerɛ wɔn no ase. Na ɔne wɔn sim sankɔ Nasaret, na ɔbrɛɛ ne ho ase maa wɔn, na ne nade nsɛm nyinaa sie n'akoma mu. Na Yesu nyini nyansa ne kɛseyɛ ne Nyankopɔn ne nipa nkyɛn adom mu. Luka Asempa ti 3. Na Kaisare Tiberio ahennie afe a ɛtɔ so 15 mu no, Pontio Pilato di Judea amrado. Na Herode di Galilea mansini hene. Na ne nua Filipo di Ituria ne Trakoniti asase so. Na Lisania di Abelene mansini hene. Na Hana ne Kayafa di asɔfo mpanin no. Nyankopɔn asɛm baa Sakaria ba Yohane nkyɛn srɛ so. Na ɔbaa Yordan ho asase nyinaa so bɛka adwensakyerɛ suba a ɛde kɔ bɔne fɛfiri mu, sɛdeɛ wɔatwerɛ odiyifoɔ Yesaia nsɛm nwoma mu sɛ, Obi ni tiam srɛ so sɛ, Monsiesie Awurade kwan, momma no ate mpɔntene. Ɔbɛhyɛ abɔn nyinaa ma, na wabrɛ mmepɔ ne nkokoɔ nyinaa ase. Na deɛ akyea no bɛtene, na akwan mmɔnkyemmɔnka ayɛ tonomtonom, na honam nyinaa bɛhunu Nyankopɔn nkwagyeɛ. Ɛna ɔka kyerɛ nkurɔfoɔ akuaku a ofiri baa sɛ ɔma wɔn asu no sɛ, Nhurutiama. Wɔn ɔbɔ mu kɔkɔ sɛ munnwane mfiri abufu a ɛreba no ho. Na afei mo nso aba a ɛfata adwensakyera. Na mumfiri ase nka no mu sɛ, yɛagya ne Abraham. Na mese mo sɛ, Onyankopɔn betumi anyane mma afiri aboɔ yi mu ama Abraham. Nanso wɔde abonnua no ato nnua nhini no ho dada sɛ, dua biara nso aba pa no, obetwa ato ogya mu. Na nkurɔfoɔ akuaku no bisaa no sɛ, Na yɛnyɛ dɛn? na obuaa wɔn sɛ, Deɛ wɔwɔ ntadeɛ mmienu no, ma ne nkyɛ mu ma deɛ wɔni bie bi. Na deɛ wɔwɔ aduane no, ma ne nyɛ saa ara. na towgyifoɔ nso baa sɛ ɔma wɔn asu. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, ɛdeɛ ne ɛnwɔ? na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Munnyi nkyɛ ne deɛ wɔatwa ato hɔ no. na asraafoɔ nso bisaa no sɛ, Yɛn nso yɛnyɛ dɛn? na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Munyɛ obiara haihai. Nso muntutu obiara no kwa. Na momma makatua nso mani. ne ɛsiane sɛ ɔman no hwɛ kwan, na wɔn nyinaa susu wɔn akoma mu sɛ ebia Yohane ne Kristo do nti. Yohane buaa wɔn nyinaa sɛ, Me deɛ, mede nsuo na mebɔ mo asu. Na deɛ ne ho yɛ dene sene me reba a, mensɛ sɛ mesane ne mpaboa homa. Ɔno na wɔde Honhom Kronkron ne ogya bɛbɔ mo asu. Ɔno na ne nhuso apa a wakuta ne nsam. Na ɔbɛpra aporɔyɛ hɔ fitaa. Na ɔboaboa ayuo no ano agu ne san so. Na ntɛtɛ no deɛ, ɔde ogya a enum da bɛhye. na nneɛma pii nso ka ho a ɔde tuu wɔ ɔman no fo kaa asɛmpa kyerɛɛ wɔn. Na ɔmansin hene Herode ne nua yere Herodia ne bɔne a Herode ayɛ nyinaa nti, ɔkaa n'anim no, ɔde yie kaa ne nyinaa ho de Yohane too afiase. Na ɛbaa sɛ ɔbɔɔ ɔman no nyinaa asu no, ɔbɔɔ Yesu nso asu. Na ɔbɔ mpaeɛ no, ɔsoro buee, na Honhom Kronkron sanee honam tebea mu te sɛ aburuburo baa ne so. Na ɛne bi firi soro kaa sɛ, Wo ne me dɔba, wo na wosɔ m'ani. Yesu firi n'adwumanseɛ no, na wadi bɛyɛ mfirinhyia 30. Na obu no sɛ ɔyɛ Yosef ba, Eli ba, Matat ba, Lewi ba, Melki ba, Yanai ba, Yosef ba, Matatia ba, Amos ba, Nahum ba, Esli ba, Nagai ba, Mahat ba, Matatia ba, Semin ba, Yosek ba, Yoda ba, Yohanan ba, Resa ba, Zorobabel ba, Sealtiel ba, Neri ba, Melki ba, Adi ba, Osam ba, Elmadam ba, Er ba,
Yesu ba, Eliezer ba, Jorim ba, Matat ba, Lewi ba, Simeon ba, Yuda ba, Yosef ba, Yonam ba, Eliakim ba, Melia ba, Mena ba, Matata ba, Nathan ba, David ba, Yisai ba, Obed ba, Boaz ba, Sala ba, Nason ba, Aminadab ba, Admin ba, Ani ba, Hesron ba, Perez ba, Yuda ba, Jacob ba, Isaac ba, Abraham ba, Terah ba, Nahor ba, Serug ba, Reu ba, Peleg ba, Ebel ba, Sala ba, Kainan ba, Afsad ba, Sim ba, Noah ba, Lamek ba, Metusala ba, Enoch ba, Yared ba, Mahalalel ba, Kainan ba, Enos ba, Set ba, Adam ba, Nyankopɔn ba. Luka Asempa T9. Na Yesu ahonhom kronkron ayɛ no ma no san firi Yordan ho. Na honhom no de no kɔɔ ɛsrɛ so. Na ɔbonsam sɔɔ no hwɛɛ adaduanan. Nso nnanum no wɔani hwee. Ne nye kosiɛ no ɛkɔm dee no. Na ɔbonsam ka kyerɛɛ no sɛ, sɛ woyɛ Onyankopɔn ba, hyɛ wo bɔyi na nane paa no. Na Yesu buaa no sɛ, wɔatwerɛ sɛ, ɛnyɛ paano nko so na onipa nam bɛtena ase. Na ɔde no kɔɔ bepɔ tenten bi so kɔkyerɛɛ no wiase ahenni nyinaa prɛko. Na ɔbonsam ka kyerɛɛ no sɛ, wo na medi tumi yi nyinaa ne emu animuonyam bɛma wo, na wɔde ahyɛ me nsa, na obiara a mepɛ no mede me ma no. Enti sɛ wokoto sɔre me a, ne nyinaa bɛyɛ wo dia. Na Yesu buaa no sɛ, wɔatwerɛ sɛ, sɔre Awurade wo Nyankopɔn, na ɔno nko na som no. Na ɔde no kɔɔ Yerusalem, na ɔde no kɔgyinaa asɔrefie atifi. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, sɛ woyɛ Onyankopɔn ba, to wo ho firi ha twene fam. Na wɔatwerɛ sɛ, wo nti ɔbɛhyɛ n'abɔfoɔ sɛ wɔmmɛhwɛ wo, na wɔmmɛsoa wo wɔ wɔn nsam, na wɔamfa wo nan ampem wɔ boɔ. Na Yesu bua see no sɛ, wɔaka sɛ, nsɔ Awurade wo Nyankopɔn nhwɛ. Na ɔbonsam wie sɔhwɛ no nyinaa no, ogyaa no hɔ kɔɛ ansa. Na Yesu nam honhom no ahoɔden mu ɛsan ba Galilea, na ne ho asɛm trɛ asase atwa hyia no nyinaa so. Na ɔkyerɛkyerɛ wɔn hyia adan mu, na wɔn nyinaa hyɛ no animuonyam. Na ɔbaa Nasaret a wɔyɛ ne no wɔ hɔ no, na homeda sɛdeɛ ɔyɛ daa no, ɔkɔɔ hyia dan mu, na ɔsɔre gyinaeɛ sɛ ɔbɛkenkan. Na ɔde odiyifo Yesaia nwoma hyɛɛ ne nsa, na ɔtrɛɛ nwoma no mu ehu faako a wɔatwerɛ sɛ, Awurade honhom wɔ me so, na nti wasra me sɛ, memmɛka asɛmpa menkyerɛ ahiafoɔ. Wasoma me sɛ, memmɛka ɔgyeɛ menkyerɛ nomum, ne adehunu menkyerɛ anifrafoɔ, na memmɛgya wɔn a wɔapɛkyɛ wɔn no kwan, na memmɛka Awurade anisɔ afiri nhyia. Na ɔbobɔɔ nwoma no de maa ɔsomfoɔ no, na ɔtenaa ase. Na wɔn a wɔwɔ hyiadan mu hɔ nyinaa de wɔn ani hwɛɛ no din. Ofiri ase ka kyerɛ wɔn sɛ,
ɛnɛ na twerɛ asɛm yi aba mu asom. Na wɔn nyinaa di n'adanseɛ, na adom nsɛm a ɛfiri n'anum no yɛ wɔn nwanwa, na ɔkaa sɛ, Ɛnyɛ Yosef ba no ni anaa? na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Ampa ara, mode bɛyi bɛbu me sɛ, ɔsafo, sa ho yadeɛ. Nneɔma a yɛate sɛ woyɛ ɔno Kapernaum no, yɛ ɔno w'agya kurom ha yi bi. ɔkaa sɛ, Nokorɛ mese mo sɛ, wɔmpɛ odiyifoɔ biara agye no n'agya kurom. Na meka no nokorɛm. Elia berɛ so a ɔsoro mu too mfeɛ 3 ne abosom 6, na ɛkɔm kɛseɛ baa asase no nyinaa soɔ no. Akunafoɔ pii wɔ Israel deɛ. Nanso wansoma Elia ankɔ wɔn mu biara nkyɛn sɛ Sidon kuro Sarepta mu ɔbaa akunafoɔ bi nkyɛn. Na odiyifoɔ Elisa berɛ so no, akwatafoɔ pii wɔ Israel deɛ. Nanso wamma wɔn mu biara ho amfi, gye Siriani Naaman. na wɔn a wɔwɔ hyiadan mu hɔ nyinaa tee saa no, abufuo hyɛ wɔn ma. Na wɔsɔre sunsum no firi kuro no mu hɔ, de no kɔɔ bepɔw a wɔn kuro no da soɔ no ano, sɛ wɔsum no ama ne nkɔnkɔɔ akɔwɔ hɔ. Nanso ɔfaa wɔn mfimfini kɔe. Na ɔbaa Galilea kuro bi a ɛde Kapernaum mu, na daa homeda ɔkyerɛkyerɛ wɔn. Na ne nkyerɛkyerɛ yɛ wɔn ahodwiri, ɛfiri sɛ na n'asɛm mu ɛwɔ ahoɔden. Na onipa bi wɔ hyiadan mu hɔ a ɔwɔ honhommɔne a ɛyɛ fi honhom. Na ɔde nne kɛseɛ teɛɛ mu sɛ, Mɛha yɛn! Ɛdeɛ ne ɛne wo Nasareni Yesu wɔyɔ. Wobaa sɛ wobɛsɛe yɛn anaa? Menim wo nipa ko. Onyankopɔn ne Kronkronni no. Na Yesu teateaa no sɛ, Mua w'ano, na firi no mu kɔ. na honhommɔne no bɔɔ no hwee mfimfini hɔ firii ne mu kɔe, na wanyɛ no hwee. Na wɔn nyinaa ho dwirii wɔn, na ɔkeka kyerɛɛ wɔn ho sɛ, Asɛm bɛɛ ni, sɛ wɔde ahoɔden ne tumi hyɛ honhomfi mu ofiri adie yi. Na ne ho asɛm trɛ kɔɔ asase a atwa ahyia no nkuro nyinaa mu. Na ɔsɔre firi hyiadan mu hɔ baa Simon fie. Na Simon ase baa afoɛ kɛse, na ɔsrɛɛ no sɛ ɔmmɛhwɛ no. Na obegyina n'atifi teateaa ɔfoɛ no, na egyaa no. Na mmere mu hɔ a ɔsɔre bɛsom wɔn. Na owie ɛtɔ no, wɔn a wɔwɔ ayarefoɔ a nyarewa ahorow ha wɔn nyinaa de wɔn brɛɛ no. Ɔde ne nsa gu wɔn nyinaa so maako saa wɔn yareɛ. Na honhommɔne nso firi nnipa pii mu kɔe, na ɔteɛɛ mu sɛ, Wonni Nyankopɔn ba no! na ɔteateaa wɔn, wɔamma wankasa ɛfiri sɛ, onim sɛ ɔne Kristo no. Na adeɛ kyeeɛ no, ofiri hɔ kɔɔ ɛserɛ so baabi. Na nkurɔfoɔ akuakuo no hwehwɛɛ no, na obeduruu ne nkyɛn, na osankaa no sɛ ɔmfiri wɔn nkyɛn nkɔ. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Ɛsɛ sɛ meka Nyankopɔn ahenni no ho asɛmpa no mekyerɛ nkuro foforɔ nso, ɛfiri sɛ, yei na wɔbɔ odin somaa me. Na ɔkaa asɛm yi di ahyiadan mu. Luka asɛmpa tinum. Na ɛbaa sɛ nkurɔfokuo no kyeree ne so sɛ wɔbɛtie Nyankopɔn asɛm no, na ogyina Genesaret tadeɛ no ho. Ohunu akodoɔ 2 sɛ taataa tadeɛ no ho, na apopofoɔ no afiri mu kɔhohoro wɔn asɛw. Ɔkɔɔ akodoɔ no baako a ɛyɛ Simon deɛ mu srɛɛ no sɛ ɔnkwan mfiri fam kakra. Ɔtena aseɛ no, ofiri kodoɔ no mu kyerɛkyerɛɛ nkurɔfoɔ akuakuo no. Na ogyaee kasa no, ɔka kyerɛɛ Simon sɛ, Fan kɔ deɛ ɛdɔ, na monkɔgu asɛw nyinam. Na Simon buaa sɛ, Owura, yɛyɛ adwuma anadwo yi nyinaa, ne yɛanya hwee. Nanso, wasɛm nti, megu asɛw no. Na ɔyɛɛ saa no, obuma mpataa pii, na wɔasɛw no ɛtete. Na onyam wɔn mfɛfoɔ a wɔwɔ koro baako no mu no sɛ, wɔmmra mmɛsɛ wɔ mu. Na ɔbae, na ɔhyɛ akodoɔ 2 no ma anka ɛyɛ amem. Na Simon Petro hunuɛ no, ɔhwe Yesu n'ase kaa sɛ, Firi me nkyɛn kɔ, Awurade, na meyɛ onipa de bɔnyɛni. Na ɔne wɔn a wɔka ne ho nyinaa mpataa dodoɔ a wɔyiyɛ no nti,
ɔn ho dwirii wɔn. Asɛ nso ɛyɛ Yakobo ne Yohane, Sebedeo mma a wɔyɛ Simon yɔnkonom no. Na Yesu ka kyerɛɛ Simon sɛ, nsuro, ɛfiri nnɛ wobɛyi nnipa. Na ɔde akorodɔ no baa fam gyaa ne nyinaa hɔ di Yesu akyi. Na ɛbaa sɛ ɔwɔ nkuro no mu baako mu, hwɛ, na ɔbarima bi a kwata ayɛ ne ho ma wɔ hɔ. Na ohuu Yesu no, ɔde n'ani butuu fam srɛɛ no sɛ, Owura, sɛ wopɛ a wobɛtumi ama me ho afi. Na ɔtenee ne nsa kaa no kaa sɛ, mepɛ, ho mfi. Na ntɛm a na kwata no firi ne ho kɔe. Na ɔbraa no sɛ ɔnka nkyerɛ biara, na ɔse, kɔ, fa wo ho kɔkyerɛ ɔsɔfoɔ, na w'ahofrɛ nti kɔma sɛdeɛ Mose hyɛeɛ no, na ɛnyɛ wɔn adanseɛ. Nanso ne ho asɛm trɛɛ mmom, na nkurɔfoɔ akuakuo pii behyiaa sɛ obetie no, na wasa wɔn ahommerɛ. Nanso ɔtwee ne ho kɔɔ ɛsɛ so kɔbɔɔ mpaeɛ. Na ɛbaa sɛ da bi a ɔrekyerɛkyerɛ no, na Farisifoɔ ne mmara kyerɛkyerɛfoɔ a wɔfiri Galilea ne Yudea nkuraa nyinaa se ne Yerusalem aba tete hɔ. Awurade ahoɔden wɔ ne so a ɔde sa yareɛ. Na hwɛ, mmarima bi di onipa bi a ɔda kɛtɛ so a ɔyare mmubuo bae. Na wɔhwehwɛ kwan de no abɛto n'anim. Na nkurɔfokuo no nti, wɔanya kwan a wɔde no bɛfa so aba no. Ɔkɔɔ ɔdan no atifi de no faa ntayaa no mu, ne kɛtɛ so bɛto mfimfini Yesu anim. Na ohuu wɔn gyidie no, ɔsee no sɛ, onipa, wɔde wo bɔne afiri wo. Na Kyerɛwfo ne Farisifoɔ no firi aseɛ susuw sɛ, wɔn ne oyi a wɔka abususɛm yi, wɔn na obetumi de bɔne afiri gye Onyankopɔn nko. Na Yesu huu wɔn adwene no, obuaa se wɔn sɛ, ɛdeɛn na moresusu wɔ mo akoma mu yi? Yɛwɔ he na ɛyɛ mmerɛ? So wɔbɛka sɛ, wɔde wo bɔne afiri wo anaasɛ wɔbɛka sɛ, sɔre na nante. Na deɛ ɛbɛyɛ na moahunu sɛ, onipa ba no wɔ ahoɔden asase so sɛ wɔde bɔne afiri nti. Mese wo sɛ, sɔre, fa wo kɛtɛ, na kɔ wo fie. Na mmoro mu hɔ a, ɔsɔree wɔ anim faa deɛ ɔdaa soɔ no, ɛfiri hɔ kɔɔ ne fie hyɛ Onyankopɔn anuonyam. Ɛyɛ wɔn nyinaa ho dwiri. Na ɔhyɛ Onyankopɔn anuonyam, na ehu kaa wɔn pii, na ɔkaa sɛ, ɛnɛ deɛ yɛhunu anwanwadeɛ. Na yɛyɛ akyiri no, ɔfiri adi, na ɔkɔhuu togyini bi a ne din di Lewi sɛ ɔte atogyeɛ, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, di m'akyi. Na ɔgyaa biribiara hɔ sɔre bɛdii n'akyi. Na Lewi too no pon kɛseɛ bi wɔ ne fie, na togyifoɔ ne nnipa foforɔ pii ne wɔn bɛtenaa hɔ. Na wɔn Kyerɛwfoɔ ne Farisifoɔ nwiinwii kyerɛɛ n'asuafoɔ no sɛ, adɛn nti na mo ne togyifoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ didi na monom yi? Na Yesu see wɔn sɛ, wɔn a wɔwɔ ahoɔden no, ehia wɔn ɔyaresafoɔ, na wɔn a wɔyareɛ no, maamɛfrɛ ateneneefoɔ, na mebɛfrɛ nnebɔnyɛfoɔ sɛ wɔn nsakyera wɔn adwene. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, adɛn nti na Yohane asuafoɔ taa di mmuada na wɔbɔ mpaeɛ, na Farisifoɔ asuafoɔ nso yɛ saa, na wo deɛ wɔdidi na wɔnom? Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, wobɛtumi ama ayeforosefoɔ no adi mmuada bere a ayefokunu ne wɔn wɔ hɔ yi. Ɛna bi bɛba a wɔbɛfa ayefokunu no afiri wɔn nkyɛn. Saa nna no mu na wɔbɛdi mmuada. Na obuu bɛ yi nso kyerɛɛ wɔn sɛ, obi mfa tam foforɔ sini ntaataade dada mu. Ɔyɛ saa, na foforɔ no atu, na deɛ otwa firi foforɔ no mu no ne dada no nsɛ. Na obi mfa nsa foforɔ ngu nwoma nkotokuo dada mu. Anyɛ saa, nsa foforɔ no bɛma nkotokuo no apaapae na ahwiehwie gu. Na nkotokuo no asɛesɛe. Na ɛsɛ sɛ wɔde nsa foforɔ gu nkotokuo foforɔ mu. Nso, obi nnom nsa dada na ɔnhwehwɛ foforɔ, na mmom ɔka sɛ, dada no na ɛyɛ. Luka asɛmpa 9. Na ɛbaa sɛ homeda ɔkɔfaa aburofuo bi mu, na n'asuafoɔ no pempanee mmɛtem no bi, na ɔposae wɔ wɔn nsam ewee. Na Farisifoɔ mu binom see wɔn sɛ,
adɛn na moyɔ deɛ ɛni ho kwan sɛ wɔyɔ no homeda? Na Yesu buase wɔn sɛ, monkenkane deɛ kɔm dii Dawid ne wɔn a wɔka no ho no ɔyɔɔeɛ no. Sɛdeɛ ɔkɔɔ Onyankopɔn fie kɔfa akyerɛ paano no diiɛ, na wɔde bi maa wɔn nso a wɔka ne ho a, obi nni ne die ho kwan sɛ ɔsɔfoɔ nko no. Na ɔsee wɔn sɛ, Onipa Ba no yɛ homeda nso wura. Na ɛbaa sɛ homeda foforɔ bi nso ɔkɔɔ hyiadan mu kɔkyerɛkyerɛe. Na onipa bi wɔ hɔ a ne nsa nifa wuo. Nso na twerɛfoɔ ne Farisifoɔ no tɛ no sɛ ɔbɛsa yare homeda anaa na wanya ho akɔtoto n'ano. Nanso ohu wɔn adwene enti ɔse onipa a ne nsa wuo no sɛ, Sɔre gyina mfimfini. Na ɔsɔre gyinae. Ɛna Yesu see wɔn sɛ, Merebisa mo, ɛdeɛ na wɔn ho kwan sɛ wɔyɔ no homeda? Yie anaa bɔne? Sɛ ɔbɛgye obi nkwa anaasɛ obɛku no? Na ɔhwɛ wɔn nyinaa hyiae ka kyerɛɛ no sɛ, Tene wo nsa. Na ɔyɛ ɔsa, na ne nsa no san yɛ yie. Na wɔn deɛ abufuo ayɛ wɔn ma. Otutuu adekode a wɔde bɛyɛ Yesu ho agyina. Na ɛbaa sɛ nna no mu ofuradi kɔɔ bepɔ so mpaebɔ. Na ɔbɔɔ Onyankopɔn mpaeɛ anadwo mu no nyinaa. Na adeɛ kyeeɛ no wɔfrɛɛ n'asuafoɔ no bae. Na oyii wɔn mu 12 a ɔfrɛɛ wɔn asomafoɔ. Simon a ɔtoo ne Petro ne ne nua Andrea, Yakobo ne Yohane, Filipo ne Bartolomeo, Mateo ne Toma, Alfeo ba, Yakobo ne Simon a ɔfrɛ no Selote, Yakobo ba Juda ne Yuda Iskariot a ɔdane ɔfatwafoɔ no. Na ɔne wɔn saneɛ no, obegyinaa baabi a ɛhɔ da soɔ. Ɔne n'asuafo bebree ne nnipa pii a wɔfiri Yudea nyinaa ne Yerusalem ne Tiro ne Sidon mpoano a ɔbaa sɛ wɔbɛtie no na wasa wɔn yadeɛ. Ne wɔn ahomfi ha wɔn, na ɔsa wɔn yadeɛ. Nkurɔfokuo no nyinaa hwehwɛɛ sɛ wɔbɛka no, ɛfiri sɛ ahoɔden firi ne mu ba, na ɔsa wɔn nyinaa yadeɛ. Na ɔmaa n'ani so kyerɛɛ n'asuafoɔ no kaa sɛ, Nhyira ne mo ahiafoɔ, na Nyankopɔn ahenni no yɛ mo dea. Nhyira ne mo ɛkɔm de mo yi, na wɔbɛma mo amee. Nhyira ne mo a moresu yi, na mobɛsere. Nhyira ne mo sɛ nnipa kyiri mo, na wɔyi mo firi wɔn mu, na wɔyɛ mo, na wɔto mo din twene sɛ dimɔne Onipa Ba no nti. Momma mo ani nye da no, na monni ahurusie. Na hwɛ, wɔn akatua so ɔsoro, na saa ara na wɔn agyanom de yɛɛ adiyifoɔ no. Nanso mo a moyɛ adefoɔ, monnue, na moanya mo awerɛkyekyerɛ dada. Mo a mameyɛ, monnue, na kɔm bɛde mo. Mo a mosere seesei, monnue, na mo werɛ bɛho, na mo asu. Nnipa nyinaa kasa mo ho yie a, monnue. Na saa ara nso na wɔn agyanom de yɛɛ adiyifoɔ atorofoɔ no. Na mese mo a mote yi sɛ, monnɔ mo atamfo. Monyɛ wɔn a wɔtane mo yie. Monhyira wɔn a wɔdome mo. Mommɔ mpaeɛ ma wɔn a wɔha mo. Deɛ ɔbɔ w'aso biako mu no, dan biako no nso ma no. Na deɛ ɔfa w'atadeɛ nkatasoɔ no, mfa w'atadeɛ nhyɛ aseɛ nso nkame no. Obiara a wɔsrɛ wo no, ma no. Na deɛ wɔgye w'adeɛ no, mmisa no bio. Na sɛdeɛ mopɛ sɛ nnipa nnwɔma mo no, monyɛ wɔn saa ara. Na sɛ modɔ wɔn a wɔdɔ mo a, aseda bɛn na mowɔ? Na nnebɔneyɛfoɔ nso dɔ wɔn a wɔdɔ wɔn. Na sɛ moyɛ wɔn a wɔyɛ mo yie no yie a, aseda bɛn na mowɔ? Na nnebɔneyɛfoɔ nso yɛ saa ara. Na sɛ mofam wɔn a mo ani da so sɛ mobɛgye wɔn hɔ bio a, aseda bɛn na mowɔ? Na nnebɔneyɛfoɔ nso fam nnebɔneyɛfoɔ sɛ wɔbɛgye saa ara bio. Na monɔ mo atamfo. Na monyɛ yie na momfam wɔ deɛ ani nni biribi soɔ. Na mo akatua yɛ bebree. Na moayɛ deɛ ɔwɔ sorosoro no ma, ɛfiri sɛ ɔno deɛ ɔyɛ ma bɔniayɛfoɔ ne nnipa bɔne. Enti monyɛ ntimmɔborɔ sɛdeɛ mo agya nso yɛ ntimmɔborɔ no. Nanso mummu atɛn, na wɔamu mo atɛn. Mummu fɔ, na wɔamu mo fɔ.
momfa mfiri na wɔde afiri mu. Momma na wama mo. Susukora pa a wamia soɔ na wawo soɔ na abu soɔ na wɔde bɛgu mo ntoma mu. Na susukora a mode susuo no, ɛno ara na wɔde bɛsusu ama mo bio. Na obu wɔn bɛ sɛ, onifirani bɛtumi akyerɛ onifirani kwan. Wɔn baanu nyinaa renhwe amena mu anaa? Osuani nsene ne kyerɛkyerɛfoɔ. Deɛ wasua biribi ahunu na ɔbɛyɛ sɛ ne kyerɛkyerɛfoɔ. Na adɛn na wohwɛ dua a ɛwɔ wo nua ani soɔ, na mpuna ɛda wara w'ani soɔ deɛ wonhunu? Ɛbɛyɛ dɛn na wobɛtumi aka kyerɛ wo nua sɛ, wo nua, ma menyi dua a ɛda w'ani soɔ no, na wara w'ani so mpuna deɛ wonhunu? Nya twumuni. Impuna no firi w'ani so kane, ansa na wahunu adeɛ yie deɛ yi wo nua ani so dua. Na dua pa biara ɛni hɔ a ɛso aba bɔne. Nanso dua bɔne biara ɛni hɔ a ɛso aba pa. Na dua biara n'aba na wɔde hu. Na wɔntete borɔdɔma wɔ nkasɛɛ so. Nanso wɔntete obobe aba wɔ nwere so. Onipa pa firi nipa a waboaboa no n'akoma mu no mu na oyi nipa adie. Onipa bɔne firi ne bɔne a waboaboa no n'akoma mu no mu na oyi adebɔne adie. Na efiri deɛ ayɛ akoma ma aboro soɔ no mu na ano ka. Na adɛn na mofrɛ me Awurade, Awurade, na monyɛ deɛ meseɛ? Obiara ɔba me nkyɛn na wotie m'asɛm na ɔyɔ no, mekyerɛ mo deɛ ɔsɛ no. Ɔte sɛ nipa a ɔtoo aban na ɔtutu maa no dɔɔyɛ na ɔtoo fapem ɔbotan soɔ. Na nsuo yiriiɛ no, ɔhwea mo te fa aban no ho na antumi anwoso no, ɛfiri sɛ ɔtoo no yie. Na deɛ ɔteɛ na ɔnyɔ no te sɛ onipa a ɔtoo aban asase ani na ɛni fapem. Ɛno na ɔhwea mo no te fa ho, ntɛm ara ɛhwe ase. Na aban no sɛe koraa. Luka Asɛmpa Tinson. Na owie ne nsɛm nyinaa ka wɔ nkurɔfoɔ no asom no, ɔkɔhyɛnee Kapernaum. Na asraafoɔ ɔha so panyin bi akɔ a obu no yare na ɔyɛ wu. Na ɔte Yesu nka no, ɔsomaa Yudafoɔ mpanimfoɔ kɔɔ ne nkyɛn kɔsrɛ no sɛ ɔmmra bɛsa n'akoa no yadeɛ. Oduru Yesu nkyɛn no, ɔsrɛ no denden sɛ, ɔfata sɛ wobɛyɛ saa adeɛ yi ama no, ɛfiri sɛ ɔdɔ man, na ɔno na wasi hyiadan ama yɛn. Na Yesu ne wɔn kɔe, na wɔyɛ abɛ mfie no ho no, asraafoɔ ɔha so panyin no somaa ne namfo bi baa ne nkyɛn bɛsee no sɛ, Owura, nha wo ho, na mensɛ sɛ wobɛhyɛ ne me su hyɛ aseɛ. Enti nso na mammu me ho sɛ mefata sɛ meba wo nkyɛn, na ka asɛm nko na mabɔfra no ho nyɛ no din. Na me nso, meyɛ onipa a mehyɛ tumi aseɛ, na mewɔ asraafoɔ wɔ m'ase, na sɛ mesi oyi sɛ kɔ a ɔkɔ, na mesi ɔfoforɔ sɛ bra a ɔba, na mesi makoa sɛ yɛyie a ɔyɔ. Na Yesu tii yei no, ɛyɛ no nwanwa, na ɔdane ne ho kyerɛɛ nkurɔfoɔ akuaku a odi n'akyirɛ no sɛ, mese mo sɛ, Israel mu mpo minhunu gyidie kɛse a ɛte sɛɛ. Na wɔn a ɔsomaa wɔn no san kɔɔ fie no, ɔkɔhuu akoa a ɔyareɛ no sɛ ne ho ayɛ no den. Na ɛbaa sɛ adeɛ kyeeɛ no, ɔkɔɔ kuro bi a ɔfrɛ no Nain mu, na n'asuafoɔ ne nkurɔfoɔ pii ne no kɔe. Na ɔbɛn nkuro no pono akyiri no, hwɛ, na ɔso obi a wawu a ɔyɛ ne naba korɔ refiri adi, na ɔbaa no yɛ okunafoɔ. Na kurom hɔfoɔ pii ka ne ho. Na Awurade huu ɔbaa no ɔyɛ no mmɔbɔ, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, nsu. Na ɔba bɛkaa afunaka no, na wɔn a wɔso no gyinae, na ɔkaa sɛ, aberanteɛ, mesɛ wo sɛ, sɔre. Na owufoɔ no sɔre tenaa ase, na ofiri aseɛ kasae, na ɔde ne maa ne na. Na ehu kaa wɔn nyinaa, na oyi Onyankopɔn ayɛ sɛ, odiyifoɔ kɛse asɔ wie mu, na Onyankopɔn abɛhwɛ ne man. Na ne ho asɛm yi trɛɛ Yudea nyinaa ne asase a atwa ahyia nyinaa so. Na Yohane asuafoɔ kɔkaa yɛn nyinaa ho asɛm kyerɛɛ no.
Na Yohane frɛ n'asuafo no mu baanu soma wɔn kɔ Awurade nkyɛn sɛ, woni deɛ wɔreba no anaa sɛ yɛntwɛn ɔfoforo? Na nnipa no baa ne nkyɛn no, wɔkaa sɛ, Yohane subɔne somaa yɛ wɔn nkyɛn sɛ, woni deɛ ɔreba no anaa sɛ yɛntwɛn ɔfoforo? Na ɛdɔn no mu ɔsa nnipa bebree yare ne haw ne ahohommɔne na pii nso a wɔyɛ ani afira, ɔma wɔnhu adeɛ. Na Yesu bua see wɔn sɛ, monkɔ nkɔka deɛ muhunu ne deɛ moateɛ nkyerɛ Yohane sɛ, anifirafoɔ hunu adeɛ, obuafoɔ nante, akwatafoɔ ho fi, asotifoɔ te asɛm, awufoɔ nyane, na wɔreka asɛmpa kyerɛ hiafoɔ, na nhyira ne deɛ merenyɛ no sintidua. Na Yohane abɔfoɔ no kɔe no, ofiri aseɛ kaa Yohane ho asɛm kyerɛɛ nkurɔfoɔ akukuo no sɛ, ɛdeɛ na mofiri adi kɔ ɛserɛ so kɔhwɛeɛ? Demmira mframa rehim, anaasɛ ɛdeɛ na mofiri kɔhwɛeɛ? Onipa a wɔhyɛ ntadeɛ bɔkɔɔ. Hwɛ, wɔn a wɔhyɛ ntade pa na wɔn asetenam yɛ wɔn dɛ wɔ ahemfie. Anaasɛ ɛdeɛ na mofiri kɔhwɛeɛ? Odiyifoɔ anaa? Ane, mese mo sɛ, deɛ ɔsene odiyifoɔ mpo ni. Oyi ne deɛ watwerɛ ne ho nsɛm sɛ, hwɛ, meresoma me bɔfoɔ adi w'anim a obɛsiesie wo kwan adi w'anim. Mese mo sɛ, wɔn a ma wo wɔn mu no biara nyɛ kɛse nsene Yohane. Nanso deɛ ɔyɛ akuma Nyankopɔn ahenni mu no yɛ kɛse sene no. Na nkurɔfoɔ a wɔtee nyinaa ne togyefoɔ bu Onyankopɔn bem ma wɔde Yohane asubɔ no bɔɔ wɔn asu. Na Farisifoɔ ne mmarakyerɛfoɔ no deɛ, wɔpo Onyankopɔn tirim asɛm a ɛwɔ hɔ mma wɔn, na wɔamma wɔn asu. Ɔse, Hefoɔ ho na mede nnɛma yi bɛtoɔ? Na wɔte sɛ hefoɔ? Wɔte sɛ mmɔfra a wɔtete dwa mu refrɛfrɛ wɔn ho sɛ, yɛahyɛ no atɛntɛbɛn ama mo, na moansa. Yɛtwa dwaado, na moansu. Na Yohane subɔni aba, onidi, na ɔnom nsa. Na mo se, ɔwɔ honhommɔne. Onipa ba no aba, odidi na ɔnom. Na mo se, hwɛ, onipa didifoɔ ne ɔsanomfoɔ, fɛgyefoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ adamfo. Nanso nyansa ma nyinaa bu no bem. Na Farisifoɔ no baako hyiaa no adidie, na ɔkɔɔ Farisini no fie kɔtenaa adidiɛ. Na hwɛ, ɔbaa debɔnyɛni bi a ɔwɔ kuro no mu tee sɛ ɔte adidie Farisini no fie no, ɔde nhwehwɛm toa ma bae, na obegyinaa n'akyi ne nan ho. Na ɔresu, na ofiri ase de nisuo fɔɔ ne nan ho, na ɔde ne tirinwi pepaa ho, na ɔfee ne nan ho, na ɔde nhwehwɛm no sraa ho. Na Farisini a ɔhyia no didie no huiɛ no, ɔkaa ne tirim sɛ, onipa yi, so ɔyɛ odiyifoɔ a anka obɛhu oni ɛna ɔbaako a ɔde ne nsa kaa no yi, na ɔyɛ ɔdebɔnyɛni. Na Yesu bua see no sɛ, Simon, mewɔ asɛm bi meka mekyerɛ wo. Na ɔse, Kyerɛkyerɛfoɔ, ka. Ɔse, ɔkafoɔ bi wɔ adefirifoɔ baanu. Ɔbaako de no denare 500, na ɔbaako de no 50. Na wonya biribi ntua no, ɔde kyɛɛ wɔn baanu nyinaa kwa. Enti kyerɛ me wɔn mu deɛ ɔbɛdɔ no bebrebe. Na Simon buaa se, Misusu sɛ deɛ ɔde bebrebe kyɛɛ no no. Na ɔse no sɛ, ɔbua ne yie. Na ɔdane n'ani kyerɛ ɔbaa no si Simon sɛ, ɔhunu ɔbaa yi, mebaa wo fie, woamma me nsuo ma angu me nan so. Na ɔbaa yi deɛ, ɔde ne nisuo afɔ me nan ho, na ɔde ne tirinwi apepa ho. Woamfema no, na ɔbaa yi deɛ, ɛfiri sɛ mebaa ha yi, wonyaa me nan ho fie. Woamfa ngo ansra me tirim, na ɔbaa yi deɛ, wɔde ngo hwehwɛm asra me nan ho. Na enti mese wo sɛ, wɔde ne bɔne ɛdɔɔso no afiri no, ɛfiri sɛ ɔdɔ pii. Na deɛ wɔde kakraa bi firi no no, ɔdɔ kakraa bi. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, wɔde wo bɔne afiri wo.
na wɔn a wɔne no tie didie no firi ase keka no wɔ mu sɛ hwan ne wɔ yi a wɔde bɔne so firi. Na ɔka kyerɛɛ ɔbaa no sɛ wo gyidi agye wo kɔ asomdwie mu. Luka asɛmpa ti nwɔtwe. Na ɛbaa sɛ yɛ akyiri no ɔkɔfa nkuro ne nkura nyinaa mu ka Nyankopɔn ahenni ho asɛmpa kyerɛe. Na dumienu no ka ne ho. Ne mmaa bi a wasa wɔn ahohommɔne ne ahommrɛ wɔne Maria a wɔfrɛ no Magdalene a ahohommɔne nson firi ne mu no. Ne Yohana, Herode fie panin Kusa yere, ne Susana ne afoforo bebree a wɔde wɔn ahodeɛ bi som no. Na nkurɔfokuo pii boaboa wɔn ano ne wɔn a wɔfiri nkuro no nyinaa mu baa ne nkyɛn no. Obu wɔn bɛ sɛ ogufuo bi firi adi koguu n'aba, na ɔreguo no ebi koguu kwankyɛn, na otiatia so, na ewiem nnomaa bɛsosɔe. Na ebi koguu ɔbotan so, na fifiriɛ no ɛhyee, ɛfiri sɛ ɛni fo nwunu ntira. Na ebi koguu nkasɛɛ mu, na nkasɛɛ no ne no fifirii, na miaa no. Na ebi koguu asase pa mu, na ɛfifirii na ɛsoaba ahodoɔ 100. Na ɔkaa saa na ɔteɛ mu sɛ deɛ ɔwɔ aso bɛtie no ma no ntie. Na n'asuafoɔ no bisaa no sɛ ɛbɛyi ase ne sɛn? Na ɔse mo deɛ wɔde ama mo sɛ monhunu Nyankopɔn ahenni mu ahintasɛm no, na wɔn a aka deɛ wɔde ama wɔn mmɛbuo mu, na wɔahunu na wɔanhunu mu, na wɔate nanso wɔante aseɛ. Na ɛbɛ no ni, aba a wɔguo no ne Nyankopɔn asɛm. Ɔkwankyɛn deɛ no ne wɔn a wɔteɛ, na ɔbonsam ba bɛyi asɛm no firi wɔn akoma mu, na wɔanye ani na wɔanye wɔn nkwa. Ɔbotaa so deɛ no ne wɔn a wɔte asɛm no a wɔde anigye agyeɛ, nanso yɛanim ne nhini. Wɔgyidi ma no kyɛre kakra a, na sɔhwɛ berɛ ba a, na wɔagyae. Na deɛ egu nkasɛɛ mu no ne wɔn a wɔteɛ, na wɔnam asetena yi mu dadwene ne haw ne ahonya ne anigyedie mu, na emia wɔn, na wɔn aba no mmere nwie. Na asase pa mu deɛ no ne wɔn a wɔde akoma pa a ɛyɛ te asɛm no, na wɔde sie, na wɔnam boasetɔ mu so aba. Na obi nsɔ kanea mfa adeɛ nkata so, anaasɛ ɔmfa nsi mpaase, na mmom ɔde si kanea dua so, na wɔn a wɔkɔ mu hɔ ahunu kanea no. Na biribi ne kokoa mu a wɔrenyi n'adie, na ahunta a wɔrenhunu, na ɛrenna adie. Enti monhwɛ yie sɛdeɛ mote asɛm no fa. Na obiara a ɔwɔ no na wɔde bɛma no, na deɛ ɔnni bi deɛ osusu sɛ wɔwɔ mpo, wɔbɛgye ne nsɛm. Na ne na ne nuanom baa ne nkyɛn, na nkyerɛsoɔ no nti wɔantumi ammɛn no. Na ɔbɛka kyerɛɛ no sɛ wo na ne wo nuanom gyina mfikyire pɛ sɛ wɔhu wɔ. Na obua se wɔn sɛ me na ne me nuanom ne wɔn a wɔte Nyankopɔn asɛm no wadi soɔ. Na ɛbaa sɛ da bi ɔne n'asuafoɔ no kɔtenaa kodoɔ mu, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ momma yɛntwa nkɔ ɔtadeɛ no agya no ho a. Na ɔhare kɔe. Na wɔrekɔ no ɔdae. Na mframa kɛseɛ bi bɔɔ huu baa ɔtadeɛ no so, na nsuo bu faa wɔn so. Na ɔwɔ amanehunu mu. Na ɔbaa ne nkyɛn bɛnyanee no sɛ Owura, yɛreyira. Na ɔsɔre teɛteɛ mframa ne nsuo no aworɔ no, na gyae yɛ din. Na ɔse wɔn sɛ wogyidie wɔ he? Na osuroe na yɛ wɔn nwanwa, na ɔsesee wɔn ho sɛ onipa bɛn ara ni na ɔhyɛ mframa ne nsuo mpo na etie no yi. Na okoduru Gerasifoɔ asase a ɛwɔ Galilea ntintinsoɔ so. Na osii fam no, ɔbɛrima bi ahohommɔne wɔ no mu dadadada ofiri kuro no mu behyiaa no. Ɔnhyɛ ataadeɛ, na ɔnte ɛdan biara mu, na mmom aboda mu na ɔteɛ. Na ohuu Yesu no, ɔbɔɔ mu denden ahwe ase n'anim, na ɔde nne kɛseɛ kaa sɛ
Yesu, Onyankopɔn a wɔwɔ sorosoro no ba, ɛdeɛ na me ne wɔwɔ yɔ. Mesrɛ sɛ ɛnha me. Ɛfiri sɛ, waka kyerɛ honhom fi no sɛ ɔmfiri onipa no mu. Na daa n'akyi no, na ɔde nkɔnsɔnkɔnsɔn ne mpɔkyerɛ gu no wɛn no. Na ɔtetee deɛ ɔde akyekyere no mu, na honhommɔne no pam no kɔɔ ɛserɛ so. Na Yesu bisaa no sɛ, wo din de sɛn? Na ɔse, ɛdɔm. Ɛfiri sɛ, ahonhommɔne pii akɔ ne mu. Na ɔsrɛɛ no sɛ, ɔnhyɛ wɔn ma wɔnkɔ bun no mu. Na mprɛkokuo kɛseɛ bi wɔ hɔ a wɔredidi wɔ bepɔ no soɔ. Na ɔsrɛɛ no sɛ, ɔma wɔn kwan na wɔnkɔ wɔ mu. Na ɔma wɔn kwan. Na ahonhommɔne no firi onipa no mu kɔɔ mprɛko no mu. Na ekuo no bɔ kirididi sane ɔbotan kronkron no koguu ɔtadeɛ no mu. Na ɔmememee. Na wɔn a wɔhwɛ wɔn so no huu deɛ asie no, odwanee na wɔkɔkaa no kuro no ne mfuo so. Ofiri adi bɛhwɛɛ deɛ asie, na ɔbaa Yesu nkyɛn. Na obehuu onipa ahonhommɔne firi ne mu kɔɛ no sɛ ɔte Yesu nan ase fira ntoma a n'adwene mu ateɛ, na osurɔe. Na wɔn nso a ohuiɛ no kaa sɛdeɛ ɛyɔɛ, na deɛ ɔwɔ ahonhommɔne no ho sanee no. Na Gerasefo asase a atwa ahyia no so nkurɔfoɔ nyinaa srɛɛ no sɛ ɔmfiri wɔn nkyɛn nkɔ, ɛfiri sɛ ne hu kɛseɛ aka wɔn. Osii kodoɔ mu sane kɔe. Na ɔbɛrima no ahonhommɔne firi ne mu no srɛɛ no sɛ ɔbɛtena ne nkyɛn. Nanso Yesu gyaa no kwan sɛ, sane kɔɔ fie na kɔka ade kɛseɛ a Onyankopɔn ayɛ ama wo yi kyerɛ. Na ɔkɔkɔkaa ade kɛseɛ a Yesu ayɛ ama no kuro no mu nyinaa. Na Yesu san baeɛ no, nkurɔfokuo no gyee no, ɛfiri sɛ na wɔn nyinaa atwɛɛ no. Na hwɛ, ɔbɛrima bi a wɔfrɛ no Yairo a ɔyɛ hyiadan mu panyin bae, na ɔbɛhwɛ Yesu nan ase srɛɛ no sɛ ɔmmra ne fie. Na ɔwɔ ɔbabaa koro a wadi bɛɛ mfirinhyia 12, na ɔda hɔ owu. Na ɔkorɔ no, na nkurɔfoɔ akuakuo no kyere ne so. Na ɔbaa bi a wɔanya mogyaguo mfirinhyia 12, na obiara ntumi ansa no yareɛ, bɛfiri n'akyi bɛkaa n'atadeɛ no nwɔ. Na amonom hɔ a ne mogyaguo no twaeɛ. Na Yesu kaa sɛ, hwan na ɔkaa me? Na wɔn nyinaa ɛresae no, Petro kaa sɛ, Owura, nkurɔfoɔ akuakuo no akyere wo so, na wɔmia wo. Na Yesu se, obi aka me, na mahunu sɛ ahoɔden bi afiri me mu kɔ. Na ɔbaa no huu sɛ wanhu nta no, ɔde ahopopɔ ba bɛhwee n'anim. Na ɔka adekodeɛ a enti ɔkɔkaa no ne sɛdeɛ ne ho sanee no amonom hɔ a no kyerɛɛ no ɔman no nyinaa anim. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ɔbabaa, wo gyidi agye wo nkwa. Kɔ asomdwoe mu. Na ɔkasa no, obi firi hyiadan mu panyin no fie bɛkaa sɛ, wo babaa no awu, nha kyerɛkyerɛfoɔ no. Na Yesu tiee no, obuaa no sɛ, nsuro, gyidi ara, na obenya nkwa. Na ɔbaa fie hɔ no, wamma obiara nkom gye Petro ne Yohane ne Yakobo ne abɔfra no n'agya ne ne na. Na wɔn nyinaa esu na wɔgyam no. Na ɔse, monsu, na ɔnwui na wada. Na ɔseree no, na wɔnim sɛ wawu. Na ɔsɔɔ ne nsa frɛɛ sɛ, abɔfra, nyane. Na ne honhom san baa biom. Na ɔsɔree ntɛmntɛm, na ɔhyɛɛ sɛ wɔma no biribi ndi. Na ɛyɛ n'awofoɔ ahodwiri, na ɔbraa wɔn sɛ wɔnka deɛ asie yi nkyerɛ obiara. Luka Asɛmpa 10:9. Na wɔfrɛɛ 12 no hyiae ma wɔn ahonhommɔne nyinaa ne ayaresa so tumi ne ahoɔden. Na ɔsomaa wɔn sɛ wɔnkɔka Nyankopɔn ahenni ho asɛm, na wɔnsa yareɛ. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, momfa biribiara ntu kwan. Momfa poma anaa bɔtɔ anaa aduane anaa sika anaa ataadeɛ 2. Na fie biara a mobɛkum no, ɛhɔ ara na montena. Na moafiri hɔ akɔ. Na wɔn a wɔrenyɛ mo no, mofiri kurom hɔ rekɔ a, momporoporo mo nan ase mfuturo mfa ni adanseɛ ntia wɔn. Na osii mu hɔ fa nkuraa nyinaa se maako kaa asɛmpa no, na ɔsaa yareɛ baabiara.
Na ɔmansinhene Herode tie deɛ ɔyɛɛ nyinaa, na ne tirim yɛ no kesene sɛ ebinom sɛ wɔanyane Yohane afiri awufuo mu, na ebinom sɛ Elia ayi ne ho akyerɛ, na foforɔ sɛ tete adiyifoɔ no mu baako asɔre. Na Herode kaa sɛ, Yohane deɛ matwa ne ti, na hwan ne oyi a mete ne ho nsɛm ɛte sɛ yi? Na ɔhwehwɛɛ sɛ ohu no. Na asomafoɔ no san bae, na wɔbɛkaa deɛ wakɔyɛ nyinaa kyerɛɛ no. Wɔfaa wɔn de wɔn kɔɔ afa baabi kuro a wɔfrɛ no Betsaida no ho. Na nkurɔfoɔ akuakuo no hunuiɛ no, wodii n'akyi, na ɔgyee wɔn kaa wɔn Nyankopɔn ahenni ho asɛm. Na ɔsaa wɔn a ehia wɔn aduyɔ no yadeɛ. Na adeɛ ɛyɛ asa. Na dumienu no ba bɛsee no sɛ, gya nkurɔfokuo no kwan, na wɔnkɔ nkuraa ne mfuo a atwa ahyia yi so nkɔtena hɔ, na wɔanya aduane. Na deɛ yɛwɔ ha yi yɛ ɛserɛ so. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, momma wɔn biribi ni. Na ɔse, yɛnni biribiara sɛ paano num ne mpataa mmienu pɛ. Gye sɛ yɛkɔtɔ aduane ma nkurɔfoɔ yi nyinaa. Na ɔbɛyɛ mmarima 5,000. Na ɔka kyerɛɛ n'asuafoɔ no sɛ, momma wɔn tenatena ase akuakuo bɛyɛ 50. Na ɔyɛɛ sa. Na ɔma wɔn nyinaa tenatena ase. Na ɔfaa paano num ne mpataa mmienu no hwɛɛ soro hyiraa so. Na obubu de maa asuafoɔ no sɛ wɔnkyɛma nkurɔfokuo no. Na odii. Na wɔn nyinaa meemee, na ɔtase mporoporo a ɛkaeɛ no nkyerɛnkyɛ 12. Na ɛbaa sɛ ɔno nko wɔ hɔ ɛbɔ mpaeɛ no, na n'asuafoɔ no ɛka ne ho. Na obisaa wɔn sɛ, nkurɔfoɔ akuakuo no se, me ne hwan? Na obuaa sɛ, Yohane Osuboni, na ebinom se Elia, na afoforɔ se tete adiyifoɔ no mu bi ana wasɔreɛ. Na ɔse wɔn sɛ, mo deɛ, mo se me ne hwan? Na Petro buaa sɛ, Onyankopɔn Kristo no. Na ɔhyɛ wɔn nyinaa kete bra wɔn sɛ wɔnka yei nkyerɛ obiara sɛ, ɛsɛ sɛ onipa ba no hunu amane pii, na mpanimfoɔ ne asɔfoɔ mpanin ne atwerɛfoɔ no apo no, na waku no, na da ɛtɔ so 3 no, wanyane. Na ɔka kyerɛɛ wɔn nyinaa sɛ, sɛ obi pɛ sɛ odi m'akyiri a, ɔmpa ne ho akyi, na ɔmfa n'asɛnnua daa, na onni m'akyi. Na obiara a ɔpɛ sɛ ɔbɛgye ne kra no, ɛbɛfiri ne nsa. Na deɛ menti ne kra bɛfiri ne nsa no, ɔbɛgye no nkwa. Na sɛ onipa nya wiase nyinaa, na ɔyera anaasɛ ɔhwere ne ho a, mfasoɔ bɛn na obɛnya? Na obiara a n'ani bɛwu me ne me nsɛm ho no, ɔno nso ho bɛyɛ onipa ba no aniwu, ɛda a wɔde ɔne n'agya ne abɔfoɔ kronkron animuonyam bɛba no. Na nokorɛ mese mo sɛ, wɔn a wogyina ha yi mu binom wɔ hɔ a ɔrenka owu nhwɛ kɔsi sɛ wɔbɛhunu Onyankopɔn ahenni ansa. Na ɛbaa sɛ nsɛm yi akyi bɛyɛ naawɔtwe no, ɔfaa Petro ne Yohane ne Yakobo, na ɔne wɔn kɔɔ bepɔ so mpaebɔ. Na wɔbɔ mpaeɛ no, n'anim tibea sakyerae, na n'atadeɛ yɛ fitaa na ɛhoranee. Na hwɛ, mmarima baanu a ɛyɛ Mose ne Elia no bɛkasae. Na woyii wɔn ho adi anuonyam mu. Na ɔkaa ne wu a obɛwu wɔ Yerusalem ho asɛm. Na nna aka Petro ne wɔn a ɔka ne ho no. Onyaneeɛ no, ohuu n'anim onyam no ne mmarima baanu no sɛ wɔne no gyina hɔ. Na ɛbaa sɛ wɔfiri ne nkyɛn akorɔ no, Petro ka kyerɛɛ Yesu sɛ, Owura, ɛyɛ sɛ yɛtena ha, na mmea asese 3, wo deɛ baako, Mose deɛ baako, na Elia deɛ baako. Na onim deɛ ɔka. Na ɔka saa no, mununkum ba bɛkataa wɔn so. Na ɔkɔ mununkum no mu no, wosurɔe, na nne bi firi mununkum no mu kaa sɛ, oyi ne me ba a mayi no, muntie no. Na nne no twaa mu no, ohuu Yesu nko, na omuamua so. Na nna no mu no, wanka nneɛma a ohuiɛ no ankyerɛ biara. Na ɛbaa sɛ adeɛ kye a ofiri bepɔ no so sii fam no, nkurɔfokuo bebree behyiaa no. Na hwɛ, ɔbarima bi a ofiri nkurɔfokuo no mu teɛɛ mu sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, mesrɛ wo, hwɛ me ba yi, na ɔyɛ me ba koro. Na hwɛ, honhom bɛkyi no,
na ofum bom na sensene no ɛma n'ano twa ahuro na obu fa so na ɛdene no ansa na agyaa no. Na mesrɛ w'asuafoɔ no sɛ wɔntu no, nanso wɔantumi. Na Yesu buaa sɛ, O, ɛnɛma a wonni gyidie na wakyeakyea. Mentena mo nkyɛn na mentɔ me bo ase ma mo nkɔduru da bɛn. Fa ɔba no bra ha. Na ɔba no, honhommɔne no him no hwee fam na sensen no. Na Yesu tiatia ho fi no, na ɔsa abɔfra no yareɛ, na ɔde no maa n'agya. Na Nyankopɔn ahoɔden kɛseɛ yi yɛ wɔn nyinaa ho dwiri. Na nneɛma a Yesu yɛɛ no nyinaa yɛ ɔnwanwa no. Ɔka kyerɛɛ n'asuafoɔ no sɛ, Momma nsɛm yi nkɔ mo asom. Na wɔbɛyi onipa ba no ahyɛ nipa nsa. Na wante asɛm yi ase, na ɔde ahunta wɔn na wɔanhunu. Na osuroo sɛ obebisa no asɛm bi. Asɛm bi baa wɔn mu sɛ wɔn mu hwan na ɔbɛyɛ kɛseɛ. Na Yesu huu wɔn akoma mu nsusuɛ no, ɔfa abɔfra bi bɛgyina ne nkyɛn. Na ɔsee wɔn sɛ, Obiara a ɔbɛgye abɔfra yi me din mu no, wagye me. Na obiara a ɔbɛgye me no, na wagye deɛ ɔsomaa me no. Na deɛ ɔyɛ mu nyinaa mu akumaa no, ɔno na ɔbɛyɛ kɛseɛ. Na Yohane buaa sɛ, Owura, yɛhunu sɛ obi de wo din retu ahonhommɔne, na yɛbraa no, ɛfiri sɛ ɛnyɛ ɔne yɛn nenam. Na Yesu ka kyerɛɛ no sɛ, Mommra no, na deɛ ɔnyɛ biribi ntia mo no, na ɔwɔ mo afa. Na ɛbaa sɛ nna a wɔbɛfa no akɔ ɔsoro ɛyɛ wieduro no, ɔde sii n'anim sɛ ɔbɛkɔ Jerusalem. Na ɔsomaa abɔfo di n'anim, na ɔkɔeɛ no, ɔkɔhyɛnee Samariafoɔ akuraa bi ase sɛ wɔkɔsiesie hɔ ama no. Na wɔannye no, ɛfiri sɛ na n'ani kyerɛ Yerusalem. Na n'asuafoɔ Yakobo ne Yohane hunuiɛ no, wɔkaa sɛ, Awurade, wopɛ sɛ yɛka na wɔgya firi soro bɛhye wɔn. Na ɔdanee ne ho kaa wɔn anim sɛ, Monim honhonko a moyɛ ne dea. Onipa ba no amma amɛsɛe nnipa akra, na ɔbɛgyee wɔn. Na wɔkɔɔ akuraa foforɔ bi ase. Na ɛbaa sɛ ɔnam kwan mu ɛrekorɔ no, obi ka kyerɛɛ no sɛ, Awurade, baabi a wobɛkorɔ no, mɛdi w'akyi. Na Yesu see ne sɛ, Sakraman wɔ atu, na wiem nnomaa wɔ mprɛbuo, na onipa ba no deɛ, ɔne deɛ ɔde ne tiri toɔ. Na ɔka kyerɛɛ ɔfoforɔ sɛ, Di m'akyi. Na ɔno deɛ ɔse, Ma me kwan na menkɔsie m'agya ansa. Na ɔsee no sɛ, Ma awufoɔ nsie wɔn awufoɔ, na wo deɛ, kɔ na kɔka Nyankopɔn ahenni ho asɛm. Na ɔfoforɔ nso kaa sɛ, Awurade, mɛdi w'akyi, na ma me kwan na menkɔkra wɔn a wɔwɔ me fie ansa. Na Yesu ka kyerɛɛ no sɛ, Obi a ɔde ne nsa kɔsɔ funtumdadeɛ mu na ɔhwɛ n'akyire no, mfata Nyankopɔn ahenni mu. Luka asɛmpa ti du. Yɛnum akyi no, Awurade yii nnipa 72 bio. Na ɔsomaa wɔn baanu dii n'anim kɔɔ kuro biara ne baabiara a ɔno ara ɛbɛkɔ hɔ. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Otwa adwuma no so, na adwumayɛfoɔ no deɛ wosua. Enti monsrɛ otwa no wura no, na ɔntu adwumayɛfoɔ mmra ne twa no mu. Monkɔ. Hwɛ, meresoma mo sɛ nnwanten akɔ mpataku mu. Momfa sika kotokuo anaa akwantuo bɔtɔ anaa mpaboa. Na monkyia wɔ biara ɔkwan mu. Na efie biara a mobɛkɔ mu no, monse kane sɛ, asomdwoeɛ mmra efie ha yi. Na sɛ asomdwoeɛ ba wɔ hɔ a, mo asomdwoeɛ bɛtena ne so. Na sɛ ɛnte saa a, ɛbɛsane aba mo so. Na efie hɔ ara ɛna montena. Na munni na monnom deɛ ɛwɔ wɔn nsam. Na odwumayɛfoɔ akatua sɛ no. Momfiri efie no mu nkɔ fie mu. Na kuro biara a mobɛkɔ mu no, wɔgye mo a, munni deɛ wɔde bɛsi mo anim. Na monsa emu ayarefoɔ yadeɛ. Na monka nkyerɛ wɔn sɛ, Nyankopɔn ahenni abɛn mo. Na kuro biara a mobɛkɔ mu no, na wɔrenye mo no, momfiri adi nkɔ kuro no abɔnten so
na monka sɛ, mfuturo a ɛfiri mu kuro mu a ahura yɛn nan ho mpo, yɛreprapra agu mu so. Na ɛyɛ dɛn ara a monhunu yei sɛ Nyankopɔn ahenni abɛn mo. Na mese mo sɛ, ɛda no ɔbɛfa nyam Sodom asene kuro no. Korasin, due. Bethsaida, due. Ɛfiri sɛ, ahoɔdenni a wɔayɛ no mumu yi, sɛ wɔyɛ ɔno Tiro ne Sidon a, anka watenatena yitoma ne nsom mu asakyera wɔn adwene dada. Nso atemmuo mu no, ɛbɛfa nyam Tiro ne Sidon asene mo. Na wo Kapernaum, wɔbɛma wo so akɔ soro anaa? Wɔbɛbrɛ w'ase akɔ asamado. Deɛ otie mo no, watie me. Na deɛ ɔpa mo no, wapa me. Na deɛ ɔpa mo no, wapa deɛ ɔsoma me no. Na aduɔson mmienu no de anigye san bɛbɛkaa sɛ, Awurade, wo din nti, ahonhommɔne mpo abrɛ wɔn ho ase ama yɛn. Na ɔse wɔn sɛ, mihunu Satan sɛ, wofiri soro hwee ase sɛ nyinam. Hwɛ, memam ho kwan sɛ muntiatia awɔ ne anyanyankyerɛ ne ɔtamfo no ahoɔden nyinaa so, na biribiara rentumi nyɛ mo hwee. Nanso yɛn mu deɛ, momma mo ani nye sɛ ahonhom abrɛ wɔn ho ase ama mo, na mmom momma mo ani nye sɛ wɔatwerɛ mo din ɔsoro. Ɛdɔn no ara mu ne ho sanee no honhom mu, na ɔkaa sɛ, Agya, ɔsoro ne asase wura, miyi wayɛ sɛ wode nneɔma yi ahunta anyansafoɔ ne animdefoɔ, na wayi akyerɛ nkɔkɔa. Aane, Agya, ne saa na ɛyɛ anisɔ wɔ w'anim. M'Agya de nneɔma nyinaa hyɛ me nsa, na obi nim deɛ Ɔba no yɛ, gye Agya no. Nanso obi nim deɛ Agya no yɛ, gye Ɔba no ne deɛ Ɔba no pɛ sɛ oyi no adi kyerɛ no. Na ɔdanee ne ho kyerɛɛ asuafoɔ no ka kyerɛɛ wɔn nko sɛ, Nhyira ne ani a ɛhunu deɛ muhunu yi. Na mese mo sɛ, adiyifoɔ ne ahemfo bebree pɛɛ sɛ anka wohunu nneɔma a muhunu yi, na wɔanhunu, na wɔte nneɔma a motie yi, na wɔante. Na hwɛ, mmarakyerɛni bi sɔre gyina hɔ sɔɔ no hwɛɛ sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, menyɛ dɛn na menya daa nkwa? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, ɛdeɛ na wɔatwerɛ no mmara no mu? Wokenkan no sɛn? Na obuaa sɛ, Fa wo koma nyinaa, ne wo kra nyinaa, ne w'ahoɔden nyinaa, ne w'adwene nyinaa dɔ Awurade wo Nyankopɔn, na dɔ wo yɔnko sɛ wo ho. Na ɔsee no sɛ, Woabua ne yie. Yɛ yei, na wobɛnya nkwa. Na ɔno deɛ ɔpɛɛ sɛ obu ne ho bem ka kyerɛɛ Yesu sɛ, Na hwan ne me yɔnko? Na Yesu tuaa no ano sɛ, Onipa bi firi Yerusalem sane kɔ Yeriko, na ɔkɔtɔɔ akwammukafo mu, na wɔpaa ne ho ntoma bobɔɔ n'afɛ, gyaa no hɔ kɔɔeɛ a na watɔ bra. Na baa sɛ ɔsɔfoɔ bi bɛfa akwaa no so, na ɔbɛhunu no no, ɔsanee ne ho kɔɔe. Saa ara nso na Lewini bi a ɔbaa hɔnom bɛhunu no no, ɔsanee ne ho kɔɔeɛ. Na Samariani bi a ɔnam ne kwan baa deɛ ɔwɔ hɔ, na ɔbɛhunu no no, ɔyɛɛ no mmɔbɔ. Na ɔkɔɔ ne nkyɛn kɔkyekyere n'akuro de ngo ne nsa guguu mu. Na ɔde no tenaa ɔno ara n'aboa so de ne kɔɔ ahohodan mu kɔhwɛɛ no. Na adeɛ kyeeɛ no, ɔyii dinare 2 de maa ahohodan mu panin no, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Hwɛ no, na biribiara a wobɛhwere aka ho no, mesane me ba a mɛhyɛ wo anaa mu. Afei wɔn baasa yi mu hwan ɛna wosusu sɛ wayɛ deɛ ɔkɔtɔɔ akwammukafo mu yi nyɔnko? Na ɔse, Deɛ ohunu no mmɔborɔ no a. Ɛna Yesu see no sɛ, Kɔ, na wo nso kɔyɛ saa ara. Na ɛbaa sɛ wɔrekorɔ no, ɔkɔɔ akuraa bi ase. Na ɔbaa bi a ɔfrɛ no Marta faa no kɔɔ ne fie. Na ɔwɔ baabi a ɔfrɛ no Maria a ɔtenaa Awurade nan ase tiee n'asɛm. Na Marta deɛ ɔbrɛɛ ne ho ɔsom pii ho, na obegyina hɔ kaa sɛ, Awurade, nhwɛ sɛ me nua agya me nko hɔ na meresom,
enti ka kyerɛ no na ɔmmɛsɔ me mu. Na Awurade bua sii no sɛ, Marta, Marta, wodwendwene na wohaw ho nneɔma pii ho. Na deɛ biako na hia, Maria deɛ, wayi deɛ ɛyɛ no. Ɛno na wɔrennye ne nsɛm. Luka asɛmpa ti 12. Na ɛbaa sɛ wɔ baabi bɔ mpaeɛ na ogyaeɛ no, n'asuafoɔ no mu baako ka kyerɛɛ no sɛ, Awurade, kyerɛ yɛn mpaebɔ sɛdeɛ Yohane kyerɛ n'asuafoɔ no. Na ɔsee wɔn sɛ, Mobɔ mpaeɛ a monka sɛ, Agya, wo din ho nte, w'ahenni mmra. Ma yɛn daa aduane daa. Na fa yɛn bɔne firi yɛn. Ɛfiri sɛ, yɛn nso de firi obiara a wɔde yɛn aka. Na mfa yɛn nkɔ nsuhwɛ mu. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Mo mu hwan na ɔwɔ adamfoɔ, na ɔbɛkɔ ne nkyɛn ɔdasuo mu akɔka kyerɛ no sɛ, Damfo, fa me paano 3. Na madamfo bi firi kwan so aba me nkyɛn, na menya biribiara mema no. Na ɔfiri mu no hwaa bɛbua no sɛ, Ɛnha me, na wato pono mu, na me mma ɛwɔ me nkyɛn wɔ mpa so. Na merentumi mensɔre me ma wo. Mese mo sɛ, adamfoɔ mu di a, anka wɔrensɔre mema no. Na n'ani adi nti, ɔbɛsɔre abɛma no dodoɔ a ɛhia no. Nso mese mo sɛ, mummisa na wɔbɛma mo. Monhwehwɛ na mobɛhunu. Mommom na wɔbɛhini mo. Na obiara a obisa no, onya. Na deɛ ɔhwehwɛ no, ohunu. Na deɛ ɔbɔ mu no, obɛhini no. Na mo mu hwan na wɔyɛ agya, na ne ba bisa no paano a ɔbɛma no ɔboɔ. Anaasɛ nso obisa no apataa a ɔde ɔwɔ bɛyɛ apataa ma no. Anaasɛ nso obisa kosua a ɔbɛma ne nyanya nkyerɛ. Na sɛ mo a moyɛ abɔnefoɔ nim sɛdeɛ mode nnipa ma mo ma a, ɛmpra hiara na mo agya a ɔwɔ soro no remfa honhom kronkron ma wɔn a wobisa no. Na ɔtu honhommɔne bi a ɔyɛ mmum. Na ɛbaa sɛ honhommɔne no firi adie no, mmum no kasae. Na yɛn nkurɔfoɔ akuokuo no nwanwa. Na wɔn mu binom kaa sɛ, ɔnam ahommɔne pani Beelzebul so na otu ahommɔne. Na binom sɔɔ no hwehwɛɛ ne nkyɛn nsɛnkyerɛnne bi a ɛfiri soro. Nanso, na onim wɔn adwene nti, ɔsee wɔn sɛ, Ahenni biara a ɛne ne ho di mpaapaemu no dane amanfo. Na fie ne afie a ɛdi mpaapaemu no nso bɔ. Na sɛ Satan nso ne ne ho di mpaapaemu a, ɛbɛyɛ dɛn na n'ahenni agyina? Sɛ mo se, menam Beelzebul so na mitu ahonhommɔne. Na sɛ menam Beelzebul so na mitu ahonhommɔne a, hwan so na mo mma nam tu wɔn? Enti ɔbɛyɛ mo atemmufoɔ. Na sɛ mede Nyankopɔn nsateaa mitu ahonhommɔne a, ɛnea ne Nyankopɔn ahenni aba mo so. Sɛ ɔhoɔdenfoɔ amia rewea ne fie a, n'ahoɔden wɔ hɔ komm. Na sɛ deɛ ɔsene n'ahoɔden ba no so na wɔdi ne so nkonim a, ɔgye n'akodeɛ a n'ani da soɔ no, na ɔkyɛ n'asadeɛ mu. Deɛ ɔnka me ho no, na ɔne me anya. Na deɛ ɔne me mmoaboa ano no, fiti mu. Sɛ honhom fi firi onipa mu a, ɔkɔkyinkyina kwaweɛ so hwehwɛ ɔhome. Na onya bi a, ɔse, mɛsane makɔ me dan a mefiri mu mebaeɛ no mu. Na ɔba a, obɛhunu sɛ waprapra mu na wahyehyɛ mu. Afei ɔkɔkɔfa honhom foforɔ nso a wɔyɛ bɔne sene ɔno ara ka ne ho. Na wɔbɛhyɛ no mu a, ɔtena hɔ. Na onipa no akyiri asetena yɛ bɔne sene kane deɛ no. Na ɛbaa sɛ ɔreka yei no mu no, ɔbaa bi a ɔwɔ nkurɔfokuo no mu maa n'ani so ka kyerɛɛ no sɛ, Nhyira ne yɛfono ɛwɔ wɔ ne nufoɔ a wonomeyɛ. Na ɔno deɛ ɔkaa sɛ, ampa ara nhyira ne wɔn a wɔte Nyankopɔn asɛm no wɔdi soɔ. Na nkurɔfoɔ akuokuo no boaboa wɔn ano pitipiti no, ofiri aseɛ kaa sɛ, Ɛnɛma yi yɛ abusua bɔne. Ɔhwehwɛ nsɛnkyerɛnneɛ, nanso wɔremma wɔn nsɛnkyerɛnneɛ biara, gye Yona nsɛnkyerɛnneɛ no.
Na sɛdeɛ Yona yɛ nsɛnkyerɛnneɛ maa Ninewe no, saa ara nso na Onipa Ba no bɛyɛ ama nnɛmma yi. Anafoɔ hemmaa no ne nnɛmma yi mu mmarima bɛsɔre atemmuo no mu, na wɔabu wɔn fɔ, ɛfiri sɛ, ofiri asase ano no ho abɛtie Salomo nyansa. Na hwɛ, deɛ ɔsene Salomo wɔ ha yi. Ninewe mmarima ne nnɛmma yi bɛsɔre atemmuo no mu, na wɔabu wɔn fɔ, ɛfiri sɛ, Yona asɛnka no nti, wɔsakyera wɔn adwene. Na hwɛ, deɛ ɔsene Yona wɔ ha yi. Obi nsɔ kanea mfa nhyɛ kokoam anaa kodo ase, na ɔde si kanea dua so, na wɔn a wɔba mu no nyinaa ahunu ne hran. Onipadua kanea ne w'ani. Enti sɛ w'ani yɛ a, onipadua nyinaa nso bɛyɛ hann. Na sɛ nyɛ a, onipadua nso bɛyɛ kusuu. Enti hwɛ yie, na hann a ɛwɔ mu no a n'ani sum. Enti sɛ onipadua nyinaa yɛ hann na baabiara ni sum a, ne nyinaa bɛyɛ hann. Sɛdeɛ kanea de ne hyerɛn ma wo hann no. Na ɔkasa no, Farisini bi behyiaa no adidie, na ɔkɔɔ mu kɔtenaa ase. Na Farisini no huu sɛ wanhohoro ne nsa ansa na ɔdidie no, ɛyɛɛ no nwanwa. Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, afei mo Farisifoɔ deɛ, mohohoro kuruwa ne ntafora bɔtɔ ho, na mo mu deɛ, amim ne ne bɔne ahyɛ mo ma. Nkwasea. Ɛnyɛ deɛ ɔyɛ akyire no na ɔyɛ omu no nso. Na hwɛ, deɛ ɛwɔ mu no, momfa bi nyɛ adɔeɛ. Ɛno na ne nyinaa ho bɛfiri ama mo. Na mo Farisifoɔ, monnue sɛ moma ɛme ne nunum ne fan nyinaa so ntutusuo dudu, na mogya atemmuo ne Nyankopɔn dɔ hɔ. Yei na nka ɛsɛ sɛ moyɔ. Nanso, ɛnsɛ sɛ mogya deɛ ɛka ho no hɔ. Mo Farisifoɔ, monnue sɛ mopɛ mpanin tenabea hyiadan mu ne edwa mu nkyea. Monnue sɛ mote sɛ ada a ɛna adie, na nnipa a wɔnam soɔ no nhunu. Na mmarakyerɛfoɔ no mu baako buaa no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, woka saa a, na wobɔ yɛn so ada paa. Na ɔkaa sɛ, mo mmarakyerɛfoɔ nso, monnue sɛ mode nneso a ɛyɛ yasoa nnipa. Na mo ankasa deɛ, momfa mo nsateaa mu biako mpo nka nnesoa no. Monnue sɛ moto adiyifoɔ ada soɔ, na mo agyanom na ekum wɔn. Sɛdeɛ mode mo agyanom nnwuma ho adanseɛ na mopene no, sɛ wɔn na ekum wɔn, na mo nso na moto wɔn ada soɔ. Yɛyi nti nso na Nyankopɔn nyansa no se, mɛsoma adiyifoɔ ne asomafoɔ akɔ wɔn mu, na wakum na wataa wɔn mu binom. Na wahwehwɛ adiyifoɔ nyinaa mogya a wɔhwie guiɛ firi wiase ase hyɛɛ so wɔ nnɛmma yi nsam. Ɛfiri Habel mogya so de kɔsi Sakaria ɔtɔɔ afɔrebukyia ne asɔredan ntam no mogya so. Ane, mese mo sɛ, wɔbɛhwehwɛ wɔ nnɛmma yi nsam. Mo mmarakyerɛfoɔ, monnue sɛ mofa nimdeɛ safoa. Mo ara mo ankɔ mu, na wɔn a wɔrekɔ mu nso, mosii wɔn kwan. Na ofiri hɔ kɔe no, Twerɛfoɔ ne Farisifoɔ no fiti aseɛ hyɛɛ no pii, na wɔhyɛɛ no kasa wɔ nsɛm bebree ho, na ɔtɛɛ no hwehwɛɛ sɛ obenya n'anim asɛm bi. Luka asɛmpa ti 12. Bere no mu a nkurɔfokuo mpempem abɔɔbɔ wɔn ano, na mpo otiatia wɔn ho soɔ no, ofiti aseɛ ka kyerɛɛ n'asuafoɔ no kane sɛ, monhwɛ mo ho yie Farisifoɔ mmɔka a ɛne nyaatwom no ho. Na biribiara ni hɔ a ɛso akata a wɔrenyi soɔ, anaa ɛhonta a wɔrenhunu. Enti biribiara a moaka no esum mu no, wɔbɛte no hann mu. Na deɛ moaka no asomu wɔ mpia mu no, wɔbɛpae mu aka no wɔ adan atifi. Na me namfonom, mese mo sɛ, monsuro wɔn a wɔkum honam, na ɛyɛ akyiri no, wɔnni biribi a wɔbɛtumi ayɛ bio. Na mɛkyerɛ mo deɛ monsuro no. Monsuro deɛ okum wie a,
ɔwɔ ho kwan sɛ wɔde bɛkɔ akɔtɔ amanehunu kurom. Ane, mese mo sɛ, oyi na monsuro no. Ɛnyɛ mpatopire num na wɔtɔn gye mmaa mmienu. Nso Nyankopɔn anim deɛ, ani mpa wɔn mu baako so. Na mo tirinwi mpo wakae ne nyinaa. Enti monsuro, mosene mpatopire bebree. Nso mese mo sɛ, obiara a ɔbɛbɔ me din nnipa anim no, onipa ba no nso bɛbɔ ne din Nyankopɔn abɔfo anim. Na deɛ ɔbɛpaa me nnipa anim no, ɔbɛpaa no Nyankopɔn abɔfo anim. Na obiara a ɔbɛka asɛm bi atia onipa ba no, wɔde bɛfiri no. Na deɛ ɔbɛka abususɛm atia Honhom Kronkron no, wɔremfa mfiri no. Na sɛ wɔde mo kɔ hyiadan mu ne mpanimfoɔ ne atumfoɔ anim a, monwenwene deɛ mode bɛyi mo ano anaasɛ deɛ mobɛka ho. Ɛfiri sɛ dɔn no ara mu na Honhom Kronkron bɛkyerɛ mo deɛ ɛsɛ sɛ moka. Na onipa bi ofiri nkurɔfokuo no mu see no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, kasa kyerɛ me nuano ne me nkyɛ wunyadeɛ. Na ɔsee no sɛ, Onipa, hwan na ɔde me sii mo so senifoɔ anaa ɔdekyɛfoɔ? Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, monhwɛ na monhwɛ mo ho yie pɛpɛɛ ho. Na ɛnyɛ onipa adeɛ a wanya n'aborosoɔ no mu na ne nkwa wɔ. Na obu wɔn bɛ sɛ, onipa bi a wɔyɛ ɔdefoɔ asase so aba pii. Na osusuw ne tirim sɛ, menyɛ dɛn? Ɛfiri sɛ, mene deɛ mede me nnɔbaeɛ bɛsie. Na ɔse, deɛ mɛyɛ nie, mɛdwiri m'asan na masi akɛseɛ. Ɛhɔ na mede me nnɔbaeɛ nyinaa ne me nneɔma bɛsie. Na maka akyerɛ me kra sɛ, ɔkra, wowɔ nneɔma pa pii a wɔde asi ama mfirinhyia pii. Home, didi, nom, na wo bo ntɔ wo yam. Na Onyankopɔn ka kyerɛ no sɛ, ɔkwasea. Anadwo yi, wɔbɛgye wo kra afiri wo nsam. Na nneɔma a wɔasiesie no bɛyɛ ho adea. Saa ara na deɛ ɔhyehyɛ agyapadeɛ ma ne ho na ɔnyɛ ɔdefoɔ Onyankopɔn fam no teɛ. Na ɔka kyerɛɛ n'asuafoɔ no sɛ, yei nti mese mo sɛ, monwenwere mo kra ho sɛ deɛ na mobɛdie anaa mo nipadua ho sɛ deɛ na mobɛfira. Ɔkra sene aduane, na nipadua sene ntoma. Monhwɛ ne ne sɛ wɔnwuo na wɔntwa, na wɔnni afiase anaa ɔsan. Nanso Nyankopɔn yɛ no wɔn. Sene bɛn na monsene nomaa? Na mo mu hwan na obɛtumi adwendwene de basafa biako ato ne tentene soɔ? Na sɛ montumi nyɛ ade ketewa a ɛte sɛ mpo a, adɛn na modwendwene deɛ aka ho? Monhwɛ sukooko sɛdeɛ ɛnyini, ɛnyɛ adwuma, nso ɛntoa saawa. Nanso mese mo sɛ, Salomo animuonyam nyinaa mu mpo, wankeka ne ho sɛ yeinom mu biako. Na sɛ Onyankopɔn ma wuram ahahan a ɛwɔ hɔ nnɛ, na ɔkyena wɔde agu fononoo mu no ntoma saa a, ɛmpra he na ɔrema mo? Mo a mo gyidie sua. Na mo deɛ, monhwehwɛ deɛ mobɛdie anaasɛ deɛ mobɛnom. Na moma mo ani nyɛ mo totɔtotɔ. Ɛyɛnom nyinaa akyi na wiase amaaman die. Na mo agya nim sɛ nneɔma yi hia mo. Na mmom, monhwehwɛ Nyankopɔn ahennie, na wɔde yeinom nyinaa bɛka mo ho. Kuo ketewa, monsuro, ɛfiri sɛ, ɛyɛ mo agya no fɛ sɛ ɔde ahennie no bɛma mo. Montɔn deɛ mowɔ mfa nyɛ adɔyɛ. Monyɛ sika nkotoku a ɛnyɛ dada mfa. Ɛne agyapadeɛ a ɛrensa da ɔsoro. Deɛ owifoɔ ma ho, na nweweboa nsɛe no. Na deɛ mo agyapadeɛ wɔ no, ɛhɔ na makoma nso wɔ. Mommɔ abɔsoɔ, na momma mo akanea nnɛre. Na monyɛ sɛ nnipa a wɔretwɛn dako a wɔn wura bɛfiri ayeforase aba. Na sɛ ɔba na ɔbɛbɔ mu a, wɔhene no ntɛntɛm.
nhyira ne nkoa no a owura no ba a ɔbɛto wɔn sɛ wɔrewɛn. Nokorɛ mese mo sɛ ɔbɛbɔ n'abɔsoɔ na ɔma watena adidiɛ na waba abɛsom wɔn. Na sɛ ɔba da su a ɛtɔ so mmienu anaa mmiɛnsa mu na ɔbɛto wɔn saa a, nhyira ne wɔn. Na monhunu yei sɛ fiewura nim dɔnko a owifoɔ bɛba a, anka wamma wɔammɛtu ne dan ase anhyɛ no mu. Enti mo nso, monsiesie mo ho nsie, ɛfiri sɛ dɔn a monsusuo mu na onipa ba no bɛba. Na Petro see no sɛ, Awurade, yɛnko na wobu yɛn bei, anaasɛ wobu kyerɛ wɔn nyinaa nso? Na Awurade se, hwan ne efiepanyin nokwafoɔ ne ɔbadwema a ne wurade no bɛdi ne fiefoɔ so sɛ ɔma wɔn aduane ɛberɛ a ɛsɛ mu. Nhyira ne akoa no a ne wura ba a ɔbɛhu no sɛ ɔreyɔ saa. Nokorɛ mese mo sɛ ɔbɛma no adi deɛ ɔwɔ nyinaa so. Na sɛ akoa no se ne n'akoma mu sɛ, me wura akyɛre ne ba, na ofiri aseɛ boro mmɔfra ne mmaawa no, na odidi na ɔnom bora, akoa no wura bɛba da a ɔnhwɛ no kwan, ne dɔn a ɔnnim mu, na wabɛtwa ne mu mmienu, na wama ɔne akyinnyegyefoɔ anya kyɛfa korɔ. Na akoa no a ɔnim deɛ ne wura pɛ, na wansiesie ne ho na wanyɔ sɛdeɛ ɔpɛ no, ɔbɛhwe no mmaa pii. Na deɛ ɔnnim na wɔyɛ ahwɛdeɛ no, ɔbɛhwe no kakraa bi. Na obiara a wama no pii no, ne nkyɛn na ɔbɛhwehwɛ pii. Na deɛ wɔde pii ahyɛ ne nsa no, ɔne na wɔbɛbisa no deɛ ɛboro so. Mebaa sɛ merebɛma ogya asɔ asase soɔ. Na sɛ asɔ dada a, ɛdeɛ na merehwehwɛ sene yei? Asubɔ bi wɔ hɔ a wɔde bɛbɔ me, na me ho yera me kɔsi sɛ ɔbɛwie bɔ. Mosusu sɛ mebaa sɛ merebɛma asomdwoe asase so? Ɛnte sa, na mmom mpaapaemu. Na ɛfiri nnɛ efie kuro mu nnipa baanum bɛdi mpaapaemu, na baasa ne baanu anya, na baanu ne baasa anya. Wɔbɛdi mpaapaemu na agya ne ne ba anya, na ɔba ne n'agya anya, na ɛna ne ne babaa anya, na ɔbabaa ne ɛna anya, na seɛ ne n'asebaa anya, na sebaa ne n'ase anya. Na ɔsi nkurɔfoɔ akuakuo no nso sɛ, sɛ muhunu sɛ osuo amuna atɔyɛ fam a, ɛntɛm ara mo se osuo reba, na ɛba sa. Na muhunu sɛ anafoɔ mframa rebɔ a, mo se ahuhuro reba, na ɛba mu. Nyaatwomfoɔ, monim asase ne ɔsoro ani nneɔma asekyerɛ, na adɛn na monhunu bere yi asekyerɛ? Na adɛn na mo ara nso mumu deɛ ɛtene ho atɛn? Na sɛ wo ne wo nkurobɔfoɔ rekɔ otumfoɔ anim a, wo ne no wɔkwan mu no, bɔ mmɔden gye wo ho firi ne nsɛm, na wɔantwe wo ankɔhyɛ otemmufoɔ nsa, na otemmufoɔ no amfa wo amma ofiasehwɛfoɔ, na ofiasehwɛfoɔ no amfa wo ankɔto afiase. Mese wo sɛ, woremfiri hɔ, gye sɛ woatua taapo a ɛbɛka akyirɛ no mpo ansa. Luka asɛmpa ti 13. saa bere no a na nnipa bi a wɔwɔ hɔ kaa Galileafoɔ a Pilato di wɔn mogya afrɛfrɛ wɔn afɔre mu ho asɛm kyerɛɛ no. Na obua se wɔn sɛ, mosusu sɛ Galileafoɔ yi hunu saa amanneɛ yi nti, na wɔyɛ nnebɔnyɛfoɔ sen Galileafoɔ nyinaa? Mese mo sɛ, ɛnte sa, na mmom sɛ moansakyera mo adwene a, mo nyinaa bɛyera saa ara. Anaasɛ nnipa 18 a Silo abantentene no bu hwee wɔn so na ekum wɔn no, mosusu sɛ wɔyɛ mmaratofoɔ sene nnipa a wɔte Yerusalem nyinaa? Mese mo sɛ, ɛnte saa, na mmom sɛ moansakyera mo adwene a, mo nyinaa bɛyera saa ara. Na obu wɔn bɛ yi sɛ, obi wɔ borɔdɔma a wadua wɔ ne bobetrom, na ɔba bɛhwehwɛ so aba, na wɔanya bi. Na ɔka kyerɛɛ turomhwɛfoɔ no sɛ, hwɛ,
mfirinhyia mmiɛnsa ni ne mmabama bɛhwehwɛ borɔdɔma yi so aba na manya bi. Twatwene. Adɛn nti na agye asase no akɛntɛn soɔ? Na obua see no sɛ, Owura, ma ne nsi hɔ afe yi nso nkɔsi sɛ mɛfunufunu ho na magu ase sumina. Na ebi a ɛbɛso. Na saa nso a, watwa atwene. Na ɔkyerɛkyerɛ hyiadan bi mu homeda. Na hwɛ, na ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔwɔ ahoɔmmerɛ honhom mfirinhyia 18. Na wapon a ɔntumi ɛntene ne mu koraa mpo. Na Yesu huu no, ɔfrɛɛ no, na ɔse no sɛ, Ɔbaa, wasane wafiri ahoɔmmerɛ mu. Na ɔde ne nsa guu ne so, na mmom hɔ a ɔtenee, na oyii Onyankopɔn ayɛ. Na hyiadan no mu pani a ɛyɛ no ahi sɛ Yesu saa yare homeda bua se nkurɔfokuo no sɛ, Ne nsia wɔ hɔ ɛsɛ sɛ nnipa yɛ adwuma. Emu na mommra no ɔnsa mo yadeɛ na ɛnyɛ homeda. Na Awurade buaa no sɛ, Nyaatwomfoɔ, mo mu biara nsane ne nantwie anaa n'afurumu mfiri n'adididaka ho ma no nkɔnom nsuo homeda. Na hwɛ, ɔbaa yi a ɔyɛ Abraham baba a Satan akyekyere no mfirinhyia 18 yi, ɛnsɛ sɛ wɔsane no firi kyekyere yi mu homeda. Na ɔkaa saa no, n'atamfo no nyinaa anim gu ase, na nkurɔfokuo no nyinaa ani gye animuonyam a ɔyɛɛ no nyinaa nti. Na ɔkaa sɛ, Adeɛ bɛn na Nyankopɔn ahenni sɛ no, anaasɛ deɛ ho na mede bɛtoɔ? Ɛte sɛ sinapefue a onipa fa kɔtoo ne turom, na ɛnyini, na ɛyɛ dua, na wiem nnomaa bɛsisii ne mman so. Na ɔkaa bio sɛ, Ɛdeɛ ho na mede Nyankopɔn ahenni bɛtoɔ? Ɛte sɛ mmɔka a ɔbaa bi fa kɔfetee no asikyiresam nkurokuma mmiɛnsa mu, de kɔsii sɛ ne nyinaa kaeɛ. Na ɔnenam nkuro mu ne nkuraa ase kyerɛkyerɛ, na ɔnam so kɔ Yerusalem. Na obi see no sɛ, Awurade, wɔn a wobɛgye wɔn yɛ kakraa bi anaa? Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Mompere nhyɛne ɛpono teatea no mu. Na mese mo sɛ, nnipa pii bɛhwehwɛ mu ahyɛne, na wɔrentumi. Ɛfiri bere a ofiewura no bɛsɔre ato pono mu no ara, na mobɛfiri aseɛ agyina akyiri. Na moabɔ pono no mu sɛ, Owura, hini yɛn? Na wɔbɛbua mo sɛ, mo deɛ minnim deɛ mufiri. Ɛna mobɛfiri aseɛ aka sɛ, Yɛdidi na yɛanom w'anim, na woakyerɛkyerɛ wɔ yɛn mmɔntene so pɛn. Na wɔbɛka sɛ, mo deɛ minnim deɛ mufiri. Momfiri me so, mo a moyɛ deɛ ɛntene nyinaa. Ɛhɔ na mobɛsu atwɛre mo se sɛ mohunu Abraham, Isak ne Yakob ne adiyifoɔ no nyinaa Nyankopɔn ahenni mu, na mo deɛ wapam mo afiri mu. Na wɔbɛfiri apueeɛ ne atɔeɛ ne atifi ne anafoɔ aba abɛtena didie Nyankopɔn ahenni mu. Na hwɛ, akyikafoɔ bi wɔ hɔ a wɔbɛdi kan, na adikanfoɔ bi wɔ hɔ a wɔbɛka akyiri. Dɔn no mu na Farisifoɔ bi ba bɛsee no sɛ, Firi ha kɔ, na Herode repɛ wo akum. Na ɔsee wɔn sɛ, Monkɔka nkyerɛ sakraman no sɛ, Hwɛ, metua honhommɔne, na mesa yadeɛ nnɛ ne ɔkyena, na n'adekyeeɛ mawie. Nanso ɛsɛ sɛ menante nnɛ ne ɔkyena ne n'adekyeeɛ, na ɛnni ho kwan sɛ odiyifoɔ bi bɛtɔ baabi, gye Yerusalem. Yerusalem, Yerusalem a wokum adiyifoɔ na wosii wɔn a wɔsomaa wɔn wo nkyɛn no aboɔ. Ɛmpra ahennie na mepɛɛ sɛ meboaboa wo mmaa no sɛ akokɔbaatan boaboa ne mmaa no ne ntabaaseɛ. Nanso moampɛ. Hwɛ, wobɛgya mo fie fituo ama mo. Na mese mo sɛ, morenhume, gye da a ɛbɛba sɛ mobɛka sɛ, nhyira ne deɛ ɔnam Awurade din mu reba no. Luka asɛmpa ti 19. Na ɛbaa sɛ homeda bi ɔkɔɔ Farisifoɔ panyin bi fie no, na ɔhɔtɛ no. Na hwɛ, na onipa bi wɔ n'anim a ɔyare sasaborɔ. Na Yesu bua se mmarakyerɛfoɔ ne Farisifoɔ no sɛ, Ɛwɔ ho kwan sɛ wɔsa yadeɛ homeda anaasɛ wɔnsa. Na ɔyɛ kum.
na ɔfaa no saa no yareɛ. Na ɔmaa no kɔe. Na ɔse wɔn sɛ, Mo mu hwan afurumu anaa nantwie na ɔkɔtɔ abura mu a ɔrenkɔtwe no ntɛntɛm homeda. Na wɔantumi ammua no yeinom ho bibio. Na ɔde n'ani kari wɔn a wɔhyiaa wɔn adidie no sɛdeɛ wɔpɛ mu yi mpanin tenaberɛ no. Obu wɔn bɛ ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Sɛ obi hyia wɔ ayeforase a, nkɔtena mpanin tenaberɛ. Ebi a wɔhyia deɛ n'anim yɛ nyam sene woɔ. Na deɛ ohyiaa wo ne no ba a, ɔbɛka kyerɛ wo sɛ, ma oyi kwan. Na no na wode aniwuo bɛfiri aseɛ akɔfa akyiri tenaberɛ. Na sɛ wohyia wo a, kɔna kɔtena akyiri tenaberɛ. Na deɛ wohyia wo no ba a, waka kyerɛ wo sɛ, damfo, twi kɔ soro no ho a. Ɛno na wobɛnya anidie wɔn a wɔne wo te adidie n'anim. Na obiara a ɔma ne ho soɔ no, ɔbɛbrɛ no ase. Na deɛ ɔbrɛ ne ho aseɛ no, wɔbɛma no so. Na ɔse deɛ ohyiaa no nso sɛ, Sɛ woto pono awia anaa anwummerɛ a, ɛmfrɛ wo namfo anaa wo nuanom anaa w'abusuafoɔ anaa afipamfoɔ adefoɔ. Na wɔn nso ammɛhyia wo bi, na woannya so akatua. Na woto pono a, frɛ ahiafoɔ, mmubuafoɔ, mpakye ne anifirafoɔ, na woanya nhyira. Ɛfiri sɛ, wɔnni deɛ wɔde bɛtua wo ɛso ka. Na atenefoɔ sɔreɛ mu na wɔbɛtua wo ɛso ka. Na wɔn a wɔne no te adidie no mu baako tee saa no, ɔsee no sɛ, Nhyira ne deɛ obɛdidi Nyankopɔn ahenni mu. Na ɔsee no sɛ, Onipa bi too pono kɛseɛ, na ohyiaa nnipa pii. Na adidibere duruiɛ no, ɔsomaa n'akoa sɛ ɔnkɔka nkyerɛ wɔn a wohyiaa wɔn no sɛ, Mommra na wɔasiesie nneɛma awie. Na wɔn nyinaa firi aseɛ kaa asɛnkoro yiyii wɔn ano. Deɛ odi kan see no sɛ, Matɔ afuo, na ehia sɛ mekɔhwɛ. Mesrɛ wo, yi me firi mu. Na ɔfoforɔ se, Matɔ anantwie mpaho 5, na merekɔsɔ wɔn mahwɛ. Mesrɛ wo, yi me firi mu. Na ɔfoforɔ se, Maware yerɛ, enti merentumi memma. Na akoa no ba bɛkaa asɛm no kyerɛɛ ne wura. Ɛna efie wura no bu fuiɛ, na wɔka kyerɛɛ n'akoa no sɛ, Firi adi ntɛm kɔ kuro no mmɔntene so ne mantam, na kɔfa ahiafoɔ ne mmubuafoɔ ne anifirafoɔ ne mpakye bra. Na akoa no se, Owura, wɔayɔ sɛdeɛ wohyɛeɛ no, nanso ɛfa da so wɔ hɔ. Na owura no ka kyerɛɛ akoa no sɛ, Firi adi kɔ akwan so ne baa ho, na kɔhyɛ wɔn na wɔmmra, na me fie ha nyɛ ma. Na mese mo sɛ, nnipa a wɔahyia wɔn no mu biara renka m'aduane no nhwɛ. Na nkurɔfoɔ akuakuo pii ne no nam. Na ɔdanee ne ho ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Sɛ obi ba me nkyɛn, na ɔntane n'agya ne ne na, ne ne yere ne ne mma, ne ne nuabarimanom, ne ne nuabaanom, ne ɔno ara ne kra nso a, ɔntumi nyɛ me suani. Na obiara a ɔnsoa n'asɛnnua na ɔnni m'akyiri no, ɔntumi nyɛ me suani. Na mo mu hwan na ɔpɛ sɛ ɔto abantentene, na ɔrentena ase emu ho akonta ansa, sɛ ɔwɔ deɛ ɔde bɛtumi awie. Ebi a wafiri aseɛ no, wɔantumi anwie a, na wɔn a wɔhunu nyinaa firi aseɛ goro no ho, sɛ onipa yi firi aseɛ toe, na wɔantumi anwie. Anaasɛ, ɔhene bɛn na ɔne ɔhene bi rekɔko, na ɔntena ase ɛnwene ho kane sɛ obɛtumi de ɔpedu akɔhyia deɛ ɔde ɔpeduo no reba ne soɔ no. Anyɛ saa, ɔbaako no wɔ akyirikyiri no, otu abɔfoɔ kɔsrɛ no sɛ wɔmpata. Saa ara nso na mo mu biara a ɔnya deɛ ɔwɔ nyinaa hɔ ntumi nya me suani. Nkyene yɛ, nanso sɛ nkyene de tu a, wɔde to die mu na ayɛ dɛ bio. Ɛmfata fam anaa sumina so, na wɔto gu. Deɛ ɔwɔ aso bɛtie no, ma no ntie. Luka asɛmpa ti 15.
Na togyifoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ no nyinaa twi bɛɛ no sɛ ɔbɛtie no. Na Farisifoɔ ne Kyerɛwfoɔ no nwiinwii kaa sɛ, oyi gye nnebɔneyɛfoɔ na ɔne wɔn didi. Enti ɔbu wɔn bɛ yi sɛ, mo mu nnipa bɛn na sɛ ɔwɔ nnwanten 100 na wɔn mu baako kɔyere a, ɔrenyɛ aduɔkronkron no srɛ soɔ, na ɔnni deɛ wayera no akyi nkosi sɛ ɔbɛhu no. Na sɛ ɔhu no a, ɔde no bɔ ne kɔn ho, na n'ani gye. Na ɔba fie a, ɔfrɛfrɛ ne namfo ne n'afipamfoɔ boa no ka kyerɛ wɔn sɛ, momma mo ne me ani nye, na mahunu me dwan a ɔyeraeɛ no. Mese mo sɛ, saa ara na anigyeɛ bɛba soro. Ɔdebɔnyɛni biako a ɔsakyera n'adwene ho sene nnipa tenenee aduɔkronkron a ɛhia wɔn adwensakyera. Anaasɛ, ɔbaa bɛn na ɔwɔ nnwetɛbena du, na emu biako yere a, ɔrensɔ kanea na ɔmpra ɛdan no mu, na ɔnhwehwɛ yie nkosi sɛ obɛhunu. Na ohunu a, ɔfrɛfrɛ ne namfo ne n'afipamfoɔ boa no, na ɔka sɛ, momma mo ne me ani nye, na mahunu me dwetɛbena a ɛyeraeɛ no. Saa ara na mese mo sɛ, anigyeɛ ba Nyankopɔn abɔfo anim, ɔdebɔnyɛni baako a ɔsakyera n'adwene no ho. Na ɔse, onipa bi wɔ mmabarima baanu, na wɔn mu akumaa no ka kyerɛɛ n'agya sɛ, agya, fa hodie a ɛbɛyɛ me dea no ma me. Na wɔkyɛɛ n'asetenadeɛ mu maa wɔn. Na ani da bi na ɔba akumaa no boaboa ne nyinaa no, na ɔtuu kwan kɔɔ akyirikyiri asase bi soɔ. Ɛhɔ na ɔkɔbɔ ahohwie sɛee n'ahodie nyinaa. Na owie ne nyinaa hwereɛ no, ɛkɔm kɛseɛ bi ba asase no so. Na ɛfiri aseɛ hiaa no. Na wɔde ne ho kɔdanee asase no so oni bi. Na ɔmaa no kɔɔ ne mfuo mu kɔhwɛɛ mprako. Na ne kɔn dɔɔ sɛ ɔde asɛhono a mprako no die no bi hyɛ n'afuruma. Nanso obiara ama no. Na n'ani baa ne ho soɔ no, ɔkaa sɛ, apaafo ahe na m'agya annie a wonya aduane ma no boro soɔ. Na me deɛ, ɛkɔm kumii. Mɛsɔre makɔ m'agya nkyɛn, na mase no sɛ, agya, mayɛ ɔsoro ne w'anim bɔne, na memfata sɛ wɔfrɛ me wo ba bio. Na yɛ me sɛ w'apaafoɔ no mu baako. Na ɔsɔre baa n'agya nkyɛn, na ɔda so wɔ akyirikyiri no, n'agya hunu no, na ne yam hyehyee no, na ɔtutuu mmirika kɔsɔɔ ne kɔn mu, na ɔfee n'ano. Na ɔba no ka kyerɛɛ no sɛ, agya, mayɛ ɔsoro ne w'anim bɔne, na memfata sɛ wɔfrɛ me wo ba bio. Ɛna agya no ka kyerɛɛ ne nkoa sɛ, momfa atadeɛ a ɛyɛ no mmra mɛhyɛ no, na momfa pɛteɛ nhyɛ ne nsa ne mpaboa nhyɛ ne nan, na momfa nantwie ba a wadɔre sradeɛ no mmra me ko no, na yɛnni, na yɛani nye. Na me ba yi wui, na wanyane bio. Ɔyerae, na wahu no. Na ɔfiri aseɛ gyee wɔn ani. Na ne ba panin no wɔ afuom, na ɔreba na ɔbɛn fie no, ɔtee sankuo ne asa. Na ɔfrɛ asomfoɔ no mu baako bisaa no asɛm ko a asi. Na ɔsee no sɛ, wo nua aba, na wagya akum nantwie ba a wadɔre sradeɛ no, ɛfiri sɛ ne nsa aka no nkwahosan mu. Na ne bo fui, na wampɛ sɛ ɔkɔ mu. Ɛna n'agya firi adi bɛkorɔkorɔ no. Na obua see n'agya no sɛ, hwɛ, mfirinhyia dodoɔ yi a mede masom wɔ, nso mentoo wo mmara da. Nanso wo maa me abirekyie ba bi sɛ, me ne me namfo mfa nkɔgye yɛn ani da. Na ɔbɛyi a wɔne nnwamanfoɔ adi w'ahodeɛ no baa yɛ ara pɛ deɛ, woakum nantwie ba a wadɔre sradeɛ no ama no. Na ɔsee no sɛ, ɔba, wowɔ me nkyɛn daa, na deɛ mewɔ nyinaa yɛ wo dea. Na ɛsɛ sɛ yɛn ani gye na yɛn bo tɔ yɛn yam, ɛfiri sɛ wo nua yi wui, na wanyane. Ɔyerae, na wahu no. Luka Asɛmpa ti 16.
Na ɔka kyerɛɛ asuafoɔ no nso sɛ, ɔdefoɔ bi wɔ hɔ a ɔwɔ fie panin bi, na wɔde no kɔtwaa sɛ ɔsɛe n'adeɛ. Na ɔfrɛ no se no sɛ, ɛdeɛ na mete no wo ho yi? Bebu wo paninnie ho nkonta, na worenni panin bio. Efie panin no kaa no ne tirim sɛ, menyɛ dɛn? Ɛfiri sɛ, me wura rebɛgye me paninnie afiri me nsam. Menni ahoɔden a mede bɛtutuo. Ɛhwan nso yɛ m'aniwu. Mahunu deɛ mɛyɔ. Wotu me firi me paninnie so a, wagye me akɔ wɔn afie. Na ɔfrɛɛ ne wura adefirifoɔ nyinaa maako maako baa ne nkyɛn see deɛ ɔdi kan no sɛ, wodi me wura ahe? Na ɔse, enguhina 100. Na ɔse ne sɛ, gye wo nwoma na tena ase ntɛm twerɛ 50. Ɛna ɔse ɔfoforɔ sɛ, na wo nso ahe na wodeɛ? Na ɔse, mede awio nkotokuo 100. Na ɔse no sɛ, fa wo nwoma na twerɛ 80. Na wura no yii efie panyin kontomponi no ayɛ sɛ wadi no nyansam. Na wiase yi ma wo nyansa sene han ma wɔ mfafuo mu. Na me nso mese mo sɛ, momfa ahonyade a ɛtene no bi nyɛ namfoɔ, na sɛ ehia mo a, wagye mo akɔdaa afie no mu. Deɛ wodi ade ketewa mu nokorɛ no di pii mu nokorɛ, na deɛ ɔntene ade ketewa mu no, na ɔntene bebree mu nso. Na nti, sɛ mo ani ahonyade a ɛtene no mu nokorɛ a, hwan na wɔde nokwadeɛ no bɛhyɛ mo nsa? Na sɛ mo ani obi adeɛ mu nokorɛ a, hwan na wɔde mo deɛ bɛma mo? Efie nipa biara ntumi nsom awuranom baanu. Na ɔbɛtane ɔbaako, na wadɔ ɔbaako no. Anaasɛ, ɔbɛbata ɔbaako ho, na wabu ɔbaako no animtia. Montumi nsom Nyankopɔn ne Mammon ahonyadeɛ. Na Farisifoɔ no a wɔyɛ sikapɛfoɔ tee yei mu nyinaa, na ɔseree no, na ɔsee wɔn sɛ, moyɛ wɔn a wɔbu wɔn ho bem nnipa anim, nanso Nyankopɔn deɛ, ɔnim mo akoma mu. Na deɛ ɛyɛ kɛseɛ nnipa mu no ɛyɛ akyiwadeɛ Nyankopɔn anim. Mmara ne adiyifoɔ no bɛpem Yohane so. Ɛfiri ɛno soɔ no, wɔka Nyankopɔn ahenni ho asɛmpa, na obiara nam aniberɛ so kɔ mu. Na ɛmmerɛ sɛ ɔsoro ne asase bɛtwam sene sɛ mmara no ho nsensaneɛ ketewa biako bɛtɔ. Obiara a ɔkɔ ne yere na ɔware foforɔ no sɛe awadeɛ, na obiara a ɔware deɛ ne kunu akɔno no sɛe awadeɛ. Na ɔdefoɔ bi tena ase a na ɔhyɛ ataadeɛ kɔkɔɔ ne nwera pa, na ɔde asetena fɛɛfɛ gyee n'ani daa. Na ohiani bi nso tena ase a wɔfrɛ no Lasaro, a wɔde no akɔto n'aboboa no a watutu akuru. Na ne kɔn da sɛ odi mporoporowa a ɛfiri ɔdefoɔ no pono soɔ agu fam no meɛ, nanso akraman ba bɛta firi n'akuru mu. Na ɛbaa sɛ ohiani no wui, na abɔfoɔ bɛsoaa no kɔɔ Abraham kukum. Na ɔdefoɔ no nso wui, na wɔsiee no. Na ɔmaa n'ani soɔ wɔ asamado no, na ɔwɔ aninyanneɛ mu. Na ohunu Abraham akyirikyiri ne Lasaro sɛ ɔtwere ne kukum. Na ɔteaa mu sɛ, Agya Abraham, hu me mmɔbɔ, na soma Lasaro ma no mfa ne nsa teaa no nkɔbɔ nsuo mu, na ɔmfa mɛdwodwo me tɛkyerɛma, na menhunu amane ogyaframa yi mu. Na Abraham se, Ɔba, kae sɛ wote aseɛ no, wonya ahotɔ, na Lasaro nso deɛ, ɔhunu amane. Afei na ne werɛ akyekyerɛ, na wo nso wonhunu amaneɛ. Na yɛn nyinaa nankyɛn, eku kɛseɛ da yɛ ne mo ntam a wɔn a wɔpɛ sɛ wofiri ha yi ba mo nkyɛn ntumi ma, na wɔn nso a wɔwɔ no ho a ntumi ntra ma yɛn nkyɛn. Na ɔse, ɛneɛ Agya, mesrɛ wo sɛ soma ma no nkɔ m'agya fie, na mewɔ nuabarimanom 2 na wɔnkɔdi wɔn adanseɛ, na wɔn nso ama aninyanneɛ mu ha yi bi. Na Abraham kaa sɛ, wɔwɔ Mose ne adiyifoɔ no, ma wɔntie wɔn. Na ɔse, Dabi, Agya Abraham,
Na sɛ obi firi awufuo mu kɔ wɔn nkyɛn a, ɛna wɔbɛsakyera wɔn adwene. Na ɔse no sɛ, sɛ wɔantie Mose ne adiyifoɔ no a, obi firi awufuo mu sɔre mpo a, wɔrennye nni. Luka asɛmpa ti dunson. Na ɔka kyerɛɛ n'asuafoɔ no sɛ, ɛda ne deɛ ne ara a, suntidi atoɔ bɛba deɛ. Nanso deɛ ɛnam no so bɛba no nwie. Anka yɛma no sɛ wɔde awiyammoɔ kyekyere ne kɔn mu kɔto no twene ɛpo mu, sene sɛ ɔbɛto nketewa yi mu baako suntidua. Monhwɛ mo ho yie. Na sɛ wo nua fom wo a, ka n'anim. Na sɛ ɔsakyera n'adwene a, fa firi no. Na sɛ ɔfom wo mprɛnson da koro na ɔsane ba wo nkyɛn mprɛnson ka sɛ, masakyera m'adwene a, fa firi no. Na asomafoɔ no si Awurade sɛ, tu yɛn gyidie mu. Na Awurade se, sɛ mowɔ gyidie sɛ sinapifue a, anka mobɛka akyerɛ akyen yi sɛ, wo nhini ntutu na kɔtim apo mu, na ɛbɛtie mo. Mo mu hwan na ɔwɔ akoa a ɔfuntum asase anaasɛ ɔhwɛ mmoa, na ofiri afuom ba fie a, ɔbɛse no sɛ, bɛsene ntɛm kɔtena didiɛ. Na ɔrense no sɛ, siesie deɛ mɛdie, na ba abɔsɔ bɛsom me, na menindi na menom ansa. Na kyerɛ yi no, wo nso wakɔdidi na wanom. Ɔbɛda akoa no ase sɛ wayɔ deɛ wahyɛ no no. Saa ara ɛna mo nso, sɛ moayɔ deɛ wahyɛ mo nyinaa a, monka sɛ, yɛyɛ nkoa mfasoɔ nni yɛn ho. Yɛayɔ deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɔ. Na ɛbaa sɛ wɔkɔ Yerusalem no, ɔfaa Samaria ne Galilea. Na ɔkɔ akuraa bi ase no, mmarima du bi a ɔyɛ akwatafoɔ hyiaa no a ogyinagyina akyirikyiri. Na ɔma wɔn ne so sɛ, Owura Yesu, hu yɛn mmɔbɔ. Na ohuu wɔn no, ɔsee wɔn sɛ, monkɔ mfa mo ho nkɔkyerɛ ɔsɔfoɔ. Na ɛbaa sɛ wɔrekorɔ no, wɔn ho firii. Na wɔn mu baako huu sɛ ne ho asan no. Ɔsan n'akyi de ne kɛseɛ bɛyi Onyankopɔn ayɛ. Na ɔde n'ani butuu fam wɔ ne nan ase daa no ase. Ɔno deɛ, na ɔyɛ Samariani. Na Yesu buaa sɛ, ɛnyɛ du na wɔn ho firiyɛ. Na baako no deɛ wɔwɔ he? Wɔanhunu wɔn mu biara a ɔsane de animuonyam brɛɛ Onyankopɔn sɛ ɔnanani yi nko. Na ɔsee no sɛ, sɔre kɔ, wo gyidi agye wo. Na Farisifoɔ no bisaa no sɛ da bɛn no Nyankopɔn ahenni bɛba no. Obuaa wɔn sɛ, Nyankopɔn ahenni no mma sɛ ani tua. Nanso wɔrenka sɛ hwɛ ha anaa ɛhɔ. Na hwɛ, Nyankopɔn ahenni no, mo mu na ɛwɔ. Na ɔka kyerɛɛ asuafoɔ no sɛ, nna bi bɛba a mobɛpɛ sɛ mobɛhunu onipa ba no ɛna no mu biako, na morenhunu. Na wɔbɛse mo sɛ, hwɛ ha anaa hwɛ hɔ a, monkɔ, ɛnso monni wɔn akyi. Na sɛdeɛ anyinam a ɛpa ɛte ɔsoro ase fa hyerɛn kɔ ɔsoro ase fa baabi no, saa ara nso na onipa ba no bɛyɛ ne da no mu. Nanso ɛtwa sɛ obɛhunu amane pii, na ɛnnɛma yi po no ansa. Na sɛdeɛ yɛɛ Noa nna no mu no, saa ara nso na ɛbɛyɛ onipa ba no nna mu. Wɔdidii, wɔnomee, wɔwaree yerenom, na wɔmaa awadeɛ de kɔsii da a Noa hyɛne adaka no mu. Na nsuhyeɛ no baeɛ, na ɛbɛsɛe wɔn nyinaa. Sɛ nso ɛyɛɛ Lot nna no mu no, wɔdidii, na wɔnomee, wɔtɔe, wɔtɔnee, wɔduae, na wɔtotoo adan. Na da a Lot firi Sodom kɔeɛ no, na ogya ne sɔfe firi soro tɔeɛ, na ɛbɛsɛe wɔn nyinaa. Saa ara na ɛbɛyɛ ɛda a onipa ba no bɛyi ne ho adie no. Da no ara, deɛ ɔwɔ ɛdan atifi na ne biribi wɔ ɛdan mu no, ma no nsane mɛfa. Na deɛ ɔwɔ afuo mu no nso, ma no nsane n'akyi. Monkae Lot yere no. Obiara a ɔbɛhwehwɛ sɛ ɔgye ne kra no, ɛbɛfiri ne nsa. Na obiara a ne kra bɛfiri ne nsa no, bɛgye no nkwa. Mese mo sɛ, anadwo no, nnipa baanu bɛda mpa korɔ so. Ɔbɛfa ɔbaako na wagya ɔbaako.
mmaa baanu bɛbom ayam awio, wɔbɛfa ɔbaako na wɔagya ɔbaako. Na mmarima baanu bɛtena afuom, wɔbɛfa ɔbaako na wɔagya ɔbaako. Na wobua see no sɛ, Ɛhe, Awurade? Na ɔsee wɔn sɛ, Deɛ efunu wɔ no, ɛhɔ na apɛtɛ boaboa wɔn ano. Luka asɛmpa ti 18. na obuu wɔn bɛ bi de kyerɛɛ sɛ etwa sɛ nnipa bɔ mpaeɛ daa a wɔmmrɛ ho sɛ, Otemmufoɔ bi tenaa kuro bi mu a ɔnsuro Nyankopɔn, nanso ɔmfɛre nnipa. Na okunafoɔ bi nso tenaa kuro no mu, na ɔbaa ne nkyɛn sɛ, "Bue atɛn gye me tamfo nsɛm." Na wampene maa no kyɛree kakra. Na kyerɛ yi, ɔkaa ne tirim sɛ, "Mensuro Nyankopɔn na memfɛre nnipa deɛ. Nanso okunafoɔ yi ha me nti, mɛbu atɛn mama no. Na wamfa ne ba a ɔba ha no a medwaa me ho." Na Awurade se, Montie deɛ otemmufoɔ a ɔntene yi ka. Na Onyankopɔn, sɛ ɔtɔ no bo ase kyɛre wɔn ho nso a, ɔremmu atɛn nye wɔn a wɔayi wɔn a wɔsu frɛ no awia ne anadwo no anaa? Mese mo sɛ, ɔbɛbu atɛn agye wɔn ntɛm. Nanso onipa ba no ba a, anka wɔbɛhunu gyidie asase so. Na obuu binom a wɔde wɔn ho too wɔn ho so sɛ wɔtene na wɔmmu wɔn a aka no bɛyi sɛ, Nipa baako kɔɔ asɔrefie mpaebɔ. Ɔbaako yɛ Farisini, na ɔbaako nso yɛ togyini. Farisini no gyinae, na ɔbɔ mpaeɛ ne tirim sɛ, "Onyankopɔn, meda wase sɛ mente sɛdeɛ nipa a aka no teɛ. Amimfoɔ, nkontompofoɔ, ayerefafoɔ anaa ɔtogyini yi mpo. Medi mmuada pɛn mu mpire no. Mede deɛ menya nyinaa so ntutusuo dudu mema." Na ɔtogyini no gyinaa akyirikyiri, na wampɛ sɛ ɔma n'ani so kyerɛ soro mpo. Na mmom ɔbɔɔ ne koko kaa sɛ, "Onyankopɔn, hu me debɔnyɛni mmɔbɔ." Mese mo sɛ, oyi de bem sane kɔɔ ne fie mmom sene ɔbaako no. Na obiara a ɔma ne ho soɔ no, wɔbɛbrɛ no ase. Na deɛ ɔbrɛ ne ho aseɛ no, wɔbɛma no so. Na ɔde nkɔkoaa nso brɛɛ no sɛ ɔmfa ne nsa nka wɔn. Na asuafoɔ no hunuiɛ no, wɔkaa wɔn anim. Na Yesu frɛɛ mmɔfra no bae, sii asuafoɔ no sɛ, "Momma mmɔfra no mmra me nkyɛn, na monnsi wɔn kwan, na yeinom sɛɛ na Nyankopɔn ahenni no wɔ wɔn. Nokorɛ mese mo sɛ, obiara a ɔrennye Nyankopɔn ahenni sɛ abɔfra no, ɔrenkɔ mu koraa." Na ɔpanin bi bisaa no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ pa, ɛdeɛn na menyɛ na manya daa nkwa? Na Yesu see no sɛ, "Adɛn na wofrɛ me papa? Obiara nyɛ papa gye ɔbaako, ɔne Onyankopɔn. Wonim mmaransɛm no: nsɛe awadeɛ, ɛnni awu, mmɔkorɔ no, ɛnni adansekurumu, di w'agya ne wo n'ani." Na ɔkaa sɛ, Yeinom nyinaa mefiri me mmɔfraase na medii soɔ. Na Yesu tiee saa no, ɔsee no sɛ, "Ɛda so ka wadeɛ biako. Kɔtɔn deɛ wowɔ nyinaa na kyɛm ahiafoɔ, na wobɛnya agyapadeɛ soro. Na bra bɛdi m'akyi." Na ɔtee yei no, ɛyɛ n'awerɛho sɛ, ɛfiri sɛ, na ɔyɛ ɔdefoɔ kɛseɛ. Na Yesu hwɛɛ no kaa sɛ, "Sɛ moahunu din a ɛyɛ ma wɔn a wɔwɔ adeɛ sɛ wɔbɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu. Na ɛmmerɛ ma yoma sɛ ɔbɛfa paneɛ aniwa mu sene sɛ ɔdefoɔ bɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu." Na wɔn a ɔteeɛ no kaa sɛ, "Ɛneɛ hwan na obɛtumi agye no nkwa?" Na ɔkaa sɛ, "Deɛ ɛntumi nyɛ hɔ nnipa fam no, Nyankopɔn fam deɛ, ɛbɛtumi ayɛ hɔ." Na Petro se, Hwɛ, ɛgya adeɛ nyinaa hɔ abɛdi w'akyi. Na ɔsee wɔn sɛ, "Nokorɛ mese mo sɛ, obi ni hɔ a wagye fie anaa yerɛ anaa anuanom anaa awofoɔ anaa mma hɔ Nyankopɔn ahenni nti, na ɔrennya no mmɔho pii ɛberɛ yi mu ne wiase a ɛreba no mu daa nkwa.
Na ɔfaa dumienu no ka kyerɛ wɔn sɛ, hwɛ, yɛrekɔ Yerusalem, na nneɛma a adiyifoɔ no atwerɛ no onipa ba no ho no nyinaa bɛba mu. Na wɔbɛyi no ahyɛ wiase aman sofoɔ nsa, na wɔagoro ne ho, na wɔabɔ no adapaa, na wɔatete ntasuo agu ne so, na wɔaka no mpire, na wɔaku no, na ɛda ɛtɔ so mmiɛnsa no, wasɔre bio. Na wɔn deɛ wɔante yeinom biara ase, na asɛm yi ehu nta wɔn, na wɔanhu deɛ ɔkaeɛ no. Na ɛbaa sɛ ɔrebɛn Yeriko no, na onifirani bi te kwan nkyɛn srɛsrɛdeɛ. Na ɔtee sɛ nkurɔfokuo bi twam no, obisaa aseɛ. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Yesu Nasareni no na ɔretwam. Na ɔteɛɛ mu sɛ, Yesu, Dawid ba, hu mmɔbɔ. Na wɔn a odi kan no kaa n'anim sɛ ɔmmua n'ano, nanso ɔkɔɔ so teateaam denden sɛ, Dawid ba, hu me mmɔbɔ. Na Yesu gyina hyɛɛ sɛ wɔmfa no mmrɛ no. Na ɔbɛneɛ no, obisaa no sɛ, ɛdeɛ na wopɛ sɛ meyɔ me ma wo? Na ɔkaa sɛ, Awurade, ma menhunu adeɛ. Na Yesu see no sɛ, hunu adeɛ, wo gyidi agye wo. Na amorom hɔ a ohunu adeɛ, na odii n'akyi de anuonyam ma Onyankopɔn. Na ɔman no nyinaa hunuiɛ no, wɔde ayɛyie ma Onyankopɔn. Luka asɛmpa ti dunkron. Na ɔkɔhyɛnee Yeriko sɛ ɔretwam. Na hwɛ, ɔbarima bi wɔ hɔ a ɔfrɛ no Sakeo a ɔyɛ tugyini panin na ɔyɛ ɔdefoɔ. Na ɔrehwɛ Yesu ahunu ne nipa ban, nanso nkurɔfokuo no nti ɔntumi ɛfiri sɛ ɔyɛ akwatia. Na ɔtutuu birika dii kan foro akyee bi sɛ ɔkɔhwɛ no, ɛfiri sɛ ɛhɔ na wɔbɛfa. Na Yesu duruu hɔ no, ɔmaa n'ani so huu no, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Sakeo, yɛ ntɛm si fam, na wo fie na ɛsɛ sɛ metena nnɛ. Na ɔyɛ ntɛm si fam, na ɔde fɛ bɛgyee no. Na ɔhunuiɛ no, onyinaa nwiinwii kaa sɛ, ɔrekɔ akɔsi ɔbarima a ɔyɛ debɔneyɛni. Na Sakeo gyina ka kyerɛɛ Awurade sɛ, Awurade, hwɛ, mede m'ahodeɛ fa mekyɛ hiafoɔ, na sɛ menam nkontompo so magye obi biribi a, mebɔ ho mprɛnan metua ka. Na Yesu ka kyerɛɛ no sɛ, ɛnnɛ na nkwagye aba fie yi mu, ɛfiri sɛ ɔno nso yɛ Abraham ba. Na onipa ba no baa sɛ ɔrebɛhwehwɛ na wabɛgye deɛ ayera. Na wɔretie yeinom no, ɔtoaa so buu bɛ bi, ɛfiri sɛ na wabɛn Yerusalem. Na osusu sɛ Nyankopɔn ahenni ɛbɛyi ne ho adi amonom hɔ a, enti ɔkaa sɛ, ɔde hyia bi kɔ asase bi so akyirikyiri sɛ ɔrekɔgye n'ahenni na wasane aba. Na ɔfrɛɛ ne nkoa mu 10 de mmɛnaa 10 maa wɔn. Na wɔka kyerɛ wɔn sɛ, monyɛ ho adwuma nkosi sɛ mɛba. Na ne manfoɔ tane no. Na wɔsomaa abɔfoɔ dii n'akyiri sɛ, yɛmpɛ sɛ oyi di yɛn so hene. Na ɛbaa sɛ onyaa ahenni no na ɔsane baeɛ no, ɔhyɛɛ sɛ wɔmfrɛ ne nkoa a wɔde sika no maa wɔn no mmrɛ no, na ɔnhunu deɛ obiara adi dwanya. Na deɛ odi kan no ba bɛkaa sɛ, Owura, wobɛnaa no awo mmɛnaa 10 aka ho. Na ɔsee no sɛ, wiɛ, akoapa, sɛ wadi ketewa yi mu nokorɛ nti, di nkuro do so tumi. Na deɛ otia mmienu no ba bɛkaa sɛ, Owura, wobɛnaa no awo mmɛnaa 5. Na ɔsee wɔ yi nso sɛ, wo nso di nkuro 5 so. Na ɔfoforɔ ba bɛkaa sɛ, Owura, hwɛ wo bɛnaa a mede me hyɛɛ duku mu no ni. Na mesuro wo, ɛfiri sɛ, woyɛ nnipa a woyɛ den. Wofa deɛ womfa ntoo hɔ, na wotwa deɛ wonwuyɛ. Na ɔka kyerɛ no sɛ, akoa bɔne. Waa w'anom asɛm so na menam mɛbu watɛn. Wonim sɛ meyɛ onipa a meyɛ den a mefa deɛ memfa me ntoo hɔ, na metwa deɛ menwuyɛ. Na adɛn nti na woamfa me sika no ankɔto sikakorabea na meba a mabɛgye m'adeɛ ne ho nsi ho. Na ɔka kyerɛɛ wɔn a wogyina hɔ no sɛ, monye ne nsɛm bɛnaa no na momfa nkɔma deɛ ɔwɔ bɛnaa 10 no.
na wɔsee no sɛ, owura, ɔwɔ bɛ na adu. Na mese mo sɛ, obiara a ɔwɔ no, wɔbɛma no. Na deɛ ɔnnie no, deɛ ɔwɔ mpo, wɔbɛgye ne nsɛm. Na m'atamfo a wɔmpɛ sɛ medi wɔn so hene no, momfa wɔn mmra ha, na mommɛku wɔn m'anim. Na owie yɛnum ka no, ɔsen dii kan sɛ ɔkɔ Yerusalem. Na ɛbaa sɛ ɔbɛn Betfage ne Betania bepɔ a wɔfrɛ no Ngo Bepɔ ho no, ɔsomaa n'asuafoɔ no mu baanu sɛ, monkɔ akura a ɛda mo anim yi ase, na mohyɛ ne hɔ a, mobɛhunu afurumu ba a wasa no a obiara ntena ne so pɛn. Monsane no mmra ha. Na sɛ obi bisam sɛ, ɛdeɛn nti na mosane no a, deɛ monka ne sɛ, ne ho hia Awurade. Na wɔn a ɔsomaa wɔn no kɔe kɔhuu sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ wɔn no ara. Na wɔsane afunumu ba no, ne wuranom ka kyerɛɛ wɔn sɛ, adɛn na mosane afunumu ba no? Na ɔkaa sɛ, ne ho hia Awurade. Na ɔde ne brɛɛ Yesu. Na ɔde wɔn ntoma gu afunumu ba no so. Na ɔde Yesu traa so. Na ɔkorɔ no, ɔde wɔn ntoma sesɛɛ kwaa mu. Na ɔbɛne deɛ ɔbɛsane Ngo Bepɔ no. Asuafoɔ dɔm no nyinaa ani firi ase gyee. Na ɔde nnikɛseɛ yii Onyankopɔn ayɛ wɔ ahoɔden ni a wahu nyinaa nti. Sɛ, nhyira ne ɔhene a ɔnam Awurade din mu reba no, asomdwoe wɔ soro na anuonyam wɔ sorosoro no hɔ. Na Farisifoɔ no bi a wɔwɔ nkurɔfokuo no mu ka kyerɛɛ no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, ka w'asuafoɔ no anim. Na obua see wɔn sɛ, mese mo sɛ, yeinom mmua wɔ n'ano a, anka aboɔ mpo bɛteam. Na ɔbɛneɛ no, ɔhwɛɛ kuro no suu wɔ so sɛ, sɛ wo nso anka na wonim deɛ fa asomdwoeɛ ho a, nanso afei, wɔde ahuntaw. Na nna bi bɛba wo so a w'atamfo bɛbɔ wo ho pie. Wɔatwa wo ho kɔntɔnkorɔn, na waka wo ahyɛ mu baabiara. Na wɔadwiri wo ne wo mma a wɔwɔ mu no agu fam. Na wɔrennya wo mu aboɔ ɔbɔ so, ɛfiri sɛ, woanhunu berɛ a wɔdom bɛhwɛ wo no. Na ɔkɔɔ asɔre fie no, ofuraseɛ pam wɔn a wɔtɔn adeɛ wɔ hɔ no, see wɔn sɛ, wɔatwerɛ sɛ, me fie yɛ asɔre fie, na mode ayɛ adwotwafoɔ bɔn. Na daa ɔkyerɛkyerɛ asɔre fie hɔ. Na asɔfoɔ mpanin ne twerɛfoɔ ne ɔman no mu atitire ɛhwehwɛ no aku no. Na wɔanhu deɛ wɔbɛyɔ, ɛfiri sɛ ɔman no nyinaa de wɔn ho bataa ne ho tie no. Luka Asɛmpa tie duonu. Na ɛbaa sɛ da koro bi a ɔkyerɛkyerɛ ɔman no wɔ asɔre fie na ɔka asɛmpa no, asɔfoɔ mpanin ne twerɛfoɔ ne mpanimfoɔ no baa ne so. Na ɔbɛka kyerɛɛ no sɛ, ka tumi ko a wode yɔ nneɔma yi kyerɛ yɛn, anaa sɛ wɔn na ɔmaa wo tumi yi? Na obua see wɔn se, me nso mabisa mo asɛm biako, na monka nkyerɛ me. Yohane asubɔ no, ɛfiri ɔsoro anaasɛ ɛfiri nnipa? Na ɔdwendwen sisii wɔn ho sɛ, sɛ yɛka sɛ ɛfiri soro a, ɔbɛka sɛ, ɛne adɛn nti na mo anyi no anyie? Na sɛ yɛka sɛ ɛfiri nnipa a, ɔman no nyinaa bɛsi aboɔ, ɛfiri sɛ wɔgye di ampa sɛ Yohane yɛ odiyifoɔ. Na obuaa sɛ, onim deɛ ɛfiri. Na Yesu nso see wɔn sɛ, me nso menka tumi ko a mede meyɛ yeinom menkyerɛ mo. Na ofiri ase abu ɔman no bɛyi sɛ, onipa bi yɛ bobeturo, na ɔde fam akuafoɔ bi. Na wogyaa hɔ kɔɔ baabi kɔkyɛree. Na berɛ no duruiɛ no, ɔsomaa akoa bi kɔ akuafoɔ no nkyɛn sɛ wɔma no bobeturo no mu aba no bi. Na akuafoɔ no hwee no maa no nam sansa kɔe. Na wɔsane somaa akoa foforɔ, na ɔno nso wɔhwee no bɔɔ no adapaa maa no nam sansa kɔe. Na ɔsomaa deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa, na ɔno nso wɔpirapira no pamoo no firi hɔ. Na bobeturo wura no kaa sɛ, menyɛ dɛn? Mɛsoma me dɔba, ebia ɔbɛfɛre no. Na akuafoɔ no hunu no no,
wɔdwendwene sesee wɔn ho sɛ, ɔdedifoɔ nini, momma yɛnku no, na apagyadeɛ no ɛnyɛ yɛn dea. Na wɔtwee no firi bobeturo mu hɔ kokum no. Enti ɛdeɛ na bobeturo wura no bɛyɛ wɔn? Ɔbɛba bɛsɛe akuafoɔ yi, na wɔde bobeturo no ama afoforɔ. Na wɔteeɛ no, wɔkaa sɛ, wɔmma no mma saa. Na ɔhwɛɛ wɔn anim kaa sɛ, na agyeɛ ne yeye a wɔatwerɛ sɛ, ɔboa abantofoɔ apoɔ no, ɛno na abɛyɛ tweasotiboɔ. Obiara a ɔbɛhwe ɔboɔ no soɔ no, ɔbɛbubu. Na deɛ ɛbɛhwe ne soɔ no, ɛbɛpɛkyɛ no. Na twerɛfoɔ ne asɔfo mpanin no hwehwɛɛ sɛ wɔde wɔn nsa kɔso no mu kyi no dɔn no ara mu, nanso osuro ɔman no, ɛfiri sɛ ohu sɛ ɛba a obuiɛ no ɔne wɔn. Na ɔtɛɛ no, na ɔsomaa nsraafoɔ bi a wɔpɛtu yɛɛ wɔn anim sɛdeɛ wɔyɛ nnipa trenee sɛ wɔnkɔpɛ no asɛm, na wɔayi no ahyɛ amrado mmara ne ne tumi nsa. Na obisaa no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, yɛnim sɛ wokasa na wokyerɛkyerɛ yie, nanso womfɛ wɔ biara anim, na akyerɛkyerɛ Nyankopɔn kwan nokuri mu. Yɛwɔ ho kwan sɛ yɛyi toɔ ma Kaesare anaasɛ yɛnyi. Na ohuu wɔn nkɔnkɔnsa no, ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, momfa denare mmɛkyerɛ me. Hwanfo nini ne atwerɛ na wɔsoa yi? Na ɔkaa sɛ, Kaesare deɛ. Na ɔsee wɔn sɛ, ɛneɛ momfa Kaesare deɛ ma Kaesare, ne Nyankopɔn deɛ ma Nyankopɔn. Na wantumi anya n'asɛm bi anso mu ɔman no anim, na ne mmuaeɛ no yɛ wɔn nwanwa, na ommua wɔn ano. Na Sadukiifo a ɔka sɛ owusɔre nni hɔ no mu bi ba bebisaa no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, Mose twerɛ maa yɛn sɛ, sɛ obi nua wu, na wɔwɔ yere, na wɔanwo mma na owu a, ne nua no mfa ne yere no nware, na wɔnwo mma ma ne nua no. Sɛ nua no baasɔ tena ase, na deɛ odi kan no ware yere, wɔanya ba, na owui. Na deɛ ɔtɔ so mmienu ne deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ware no, na saa ara na wɔn baason nyinaa ware no, na wɔanya ma na wowui. Na akyire yi no, ɔbaa no nso wui. Na afei ɔsɔreɛ mu no, ɔbɛyɛ wɔ mu hwan yere, ɛfiri sɛ wɔn baason no aware no. Na Yesu bua see wɔn sɛ, wiase yi ma ware, na wɔde wɔn ma awadeɛ. Na wɔn a wɔbɛbu wɔn sɛ, ɛsɛ wɔn sɛ wɔn nsa bɛka wiase foforɔ no sɛ sɔre a wɔbɛsɔre afiri awufo mu no deɛ, wɔnware, ɛnso wɔmfa wɔn ma awadeɛ. Ɛnso wɔntumi nwu bio. Na wɔte sɛ abɔfoɔ, na wɔyɛ Nyankopɔn mma. Sɛ wɔyɛ owunyane mmantira. Na sɛ awufoɔ nyane deɛ, Mose nso kyerɛɛ wɔ wura no ho nsɛm no mu, sɛ ɔfrɛ Awurade sɛ, Abraham Nyankopɔn ne Isak Nyankopɔn ne Yakob Nyankopɔn. Na ɔnyɛ awufoɔ Nyankopɔn, na mmom ateasefoɔ deɛ, ɛfiri sɛ wɔn nyinaa te ase ma no. Atwerɛfoɔ no mu bi buaa sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, wɔaka no yie. Na eyi akyiri no, wɔantumi ammisa no asɛm bi bio. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, adɛn nti na wɔka sɛ, Kristo no yɛ Dawid ba? Na Dawid no ara ka no nnwom nwoma no mu sɛ, Awurade sii me wura sɛ, tena me nifa kɔsi sɛ mede w'atamfo bɛyɛ wo nan ase ntiasoɔ. Sɛ Dawid frɛ no owura a, na ɛyɛ dɛn na wɔyɛ ne ba? Na ɔman no nyinaa tie no, na ɔsee asuafoɔ no sɛ, monhwɛ mo ho yie, twerɛfoɔ a wɔpɛ ntade atentene mu nanteɛ, na wɔpɛ edwa mu nkyea, ne mpanin nkonnwa hyiadan mu, ne mpanin tenaberɛ adidi ase no ho. Wɔn na wɔmene akunafoɔ adan, na wɔbɔ mpaeɛ atentene kyerɛ. Wɔn na wɔbɛnya afɔbu a ɛboro soɔ. Luka asɛmpa tie 21. Na ɔmaa n'ani so huu adefoɔ a wɔde wɔn ayɛdeɛ egu ɛto adaka no mu. Na ohuu ɔbaa akunafoɔ hiani bi nso a ɔde mmaa mmienu begu mu. Na ɔkaa sɛ, nokorɛ mese mo sɛ, okunafoɔ hiani yi de bebree abegu mu sene wɔn nyinaa.
Na yenum nyinaa firi deɛ wɔwɔ ma aboro wɔn soɔ no mu na wɔde bia begu mu. Na oyi deɛ, ofiri ne hia mu de n'asetenadeɛ a wɔwɔ nyinaa na abegu mu. Na ebinom ka asɔre fie no ho asɛm sɛdeɛ wɔde abɔfɛɛfɛ ne adekyɛdeɛ ahyehyɛ no ɔkaa sɛ, nneɛma a mohunu yi deɛ, na bi bɛba a wɔrenya ɔboɔ wɔ boɔ so emu a wɔrenwene ngu fam. Na obisaa no sɛ, kyerɛkyerɛfoɔ, da bɛn na yeinom bɛba, na yeinom reba a ɛho nsɛnkyerɛnne ne sɛn? Na ɔse, monhwɛ na wɔannaadaa mo, na nnipa bebree bɛba me din mu abɛka sɛ, mene no, ne ɛberɛ no abɛn. Na enti, munni wɔn akyi. Na sɛ mote ɔko ne mansotwe a, momma no nyɛ mo hu. Na etwa sɛ yeinom ba kane, na wiei no deɛ, ɛremma ntɛm. Ɛna ɔsee wɔn sɛ, ɔman bɛsɔre ɔman so ne ahennie so. Na asase wosoɔ kɛseɛ bɛba mmeammea. Ɛkɔm ne yaredɔm bɛba. Na ahudeɛ ne nsɛnkyerɛnne akɛseɛ bɛfiri soro aba. Na deɛ ɛdi yeinom nyinaa kan ne sɛ wɔde wɔn nsa bɛsɔ mo mu. Na wataa mo. Na wɔyi mo akɔ hyiadan mu ne afiase. Na wɔde mo akɔ ahemfo ne amradofoɔ anim edin nti. Na mo de adi me ho adanseɛ. Enti momfa nto mo tirim na mo anwene deɛ mode bɛyi mo ano ho ansa. Na me na mɛma mo ano ne nyansa a mo atamfo nyinaa rentumi ntua no na wɔrennyina anim. Na awofo ne anuanom ne abusuafoɔ ne namfonso bɛyi mo ama. Na waba wakum mo mu binom. Na me din nti nnipa nyinaa bɛtane mo. Na mo tirinwi biara mpo renyira. Mo bo asotɔ mu na mobɛnya mo kra. Na sɛ mohunu sɛ dɔm atwa Yerusalem ho ahyia a, ɛnneɛ monhunu sɛ ne bɔ abɛn. Ɛna moma wɔn a wɔwɔ Yudea nnwane nkɔ mmepɔ soɔ. Na wɔn a wɔwɔ Yerusalem mfiri mu nkɔ. Na wɔn a wɔwɔ nkuraa no, momma wɔnkɔ mu. Ɛfiri sɛ yei ni awerɛdie nna, na nneɛma a wɔatwerɛ no nyinaa aba mu. Na wɔn a wɔafa afuro ne wɔn a wɔma nufoɔ nna no mu no nnue. Na ahohia kɛseɛ bɛba asase no so, na abufuo bɛba ɔman yi so. Na wɔbɛtotɔ nkrantaa no, na wɔafa wɔn nomum akɔ amanaman nyinaa so. Na wiase amanaman bɛtiatia Yerusalem so, de akɔsi sɛ amanaman no berɛ no bɛwie duru. Na nsɛnkyerɛnneɛ bɛba owia ne ɔsrane ne nsoroma mu. Na amanaman ho bɛyera wɔn asase so, ɛpo ne asorɔkyeɛ a ɛhuru no nti. Na ehu ne nneɛma a wɔhwɛ a ɛreba wiase no bɛma nnipa atotɔ bra, ɛfiri sɛ wɔbɛwoso ɔsoro ahoɔden. Ɛna wɔbɛhuru nnipa ba no sɛ ɔde tumi ne animuonyam kɛseɛ reba mununkum mu. Na nneɛma yi refiri ase aba a, monhwɛ soro, na momma mo tiri so, ɛfiri sɛ mogyeɛ rebɛn. Na obu wɔn bɛ sɛ, monhwɛ borɔdɔma ne nnua nyinaa. Sɛ nya fefɛ na mohwɛ a, mo ankasa mohunu sɛ ahuhuro berɛ nya abɛn. Saa ara na mo nso, sɛ mohunu sɛ yeinom ba a, monhunu sɛ Nyankopɔn ahenni abɛn. Nokorɛ mese mo sɛ, awoɔ ntoatoasoɔ yi rentwam, gye sɛ ne nyinaa aba mu ansa. Ɔsoro ne asase bɛtwam, na me nsɛm deɛ, ɛrentwam da. Na monhwɛ mo ho yie, na potwaa ne nsaborɔ ne nkwa yi mu nneɛma ho dadwene ne haw anhyɛ mo akoma so. Na da no a mɛto mo mpofirim sɛ fidie. Na ɛbɛba wɔn a wɔte asase nyinaa ani nyinaa so. Enti monwɛn, na monsrɛ daa, na moanya ahoɔden de adwane afiri nneɛma a ɛbɛba yi nyinaa mu, na moankɔgyina onipa ba no anim. Nso na no mu na ɔkyerɛkyerɛ asɔre fie hɔ awia. Na anadwo na wafiri hɔ akɔtena bepɔ a wɔfrɛ no Ngo bepɔ no so. Na ɔman no nyinaa tua nɔpa ba ne nkyɛn asɔre fie hɔ bɛtie no. Luka asɛmpa tie 22. Na apiti afahyɛ a wɔfrɛ no Twam no bɛnee. Na asɔfoɔ mpanin ne twerɛfoɔ no hwehwɛɛ sɛdeɛ ɔbɛyɔ na waku no, ɛfiri sɛ na osuro ɔman no. Na Satan kɔhyɛnee Yuda a wɔfrɛ no Iskariot a ɔyɛ 12 no baako no mu. Na ɔne asɔfoɔ mpanin ne asafohene no kɔkasa kyerɛɛ sɛdeɛ ɛbɛyɔ na wayi no ama wɔn. Na ɛyɛ wɔn anigye. Na ɔno no hyehyɛɛ sɛ ɔbɛma no sika bi.
na ɔpenee ɔhwehwɛɛ sɛdeɛ obenya kwan ayi no ama wɔn wɔ nkurɔfokuo no akyi. Na afei apiti da a ɛsɛ sɛ wɔkum Twam Dwan no durui, na ɔsomaa Petro ne Yohane sɛ, monkɔ nkɔsiesie twam no ma yɛn na yɛmmɛdi. Na ɔsee no sɛ, ɛhe na wopɛ sie kɔsiesie? Na ɔsee wɔn sɛ, hwɛ, muduru kuro no mu a, onipa bi a wɔso sukuruwa bɛhyia mo. Mune n'akyi nkɔ efie a ɔbɛkɔ mu no mu, na monsi efie wura no sɛ, kyerɛkyerɛfoɔ sew sɛ, ɛhe na ahoɔhodan a me ne m'asuafoɔ bɛdi mu twam no wɔ? Na wɔbɛkyerɛ mo abansoro asa kɛseɛ bi a wɔahyehyɛ mu, ɛhɔ na monkɔsiesie. Na ɔkɔkɔhuu sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ wɔn no, na osiesie twam no. Na dɔn no duruiɛ no, ɔbɛtraa ase, na asomafoɔ no ka ne ho, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, pɛ na mepɛɛ sɛ me ne mu di twam yi ansa na mahunu amane. Na mese mo sɛ, merenni bi bio gye da a aba mu Nyankopɔn ahenni mu. Na ɔfaa kuruwa no daa ase, na ɔkaa sɛ, monyi yei na monkyɛ mu. Na mese mo sɛ, merennom bobe aba no bi bio gye da a Onyankopɔn ahenni no bɛba. Na ɔfaa paano daa ase bubui, na ɔde maa wɔn kaa sɛ, yei ne me honam a mo nti wɔde rema no. Monyɛ yei mfa nyɛ me nkaeɛ. Saa nso na owie adidie no, ɔfaa kuruwa no kaa sɛ, kuruwa yi ne apam foforɔ me mogya mu. Ɛno na mo nti wɔrehwie aguo. Nso hwɛ, deɛ ɔreyi me ama no nsa ne me wɔ ɛpono so. Na onipa ba no rekɔ sɛnea wahyɛ no deɛ, nanso onipa a ɔrekɔyi no ama no nwie. Na wɔfiri aseɛ bisabisaa wɔwɔ mu sɛ, hwan ara na ɔbɛyɛ saa adeɛ yi? Na akasakasa bi nso baa wɔn mu sɛ, wɔn mu hwan na ɔbɛbu no kɛseɛ? Na ɔsee wɔn sɛ, wiase amanaman ahemfo di wɔn so ahensɛm, na wɔn a wɔdi wɔn so tumi no, wɔfrɛ wɔn adaefoɔ. Na mo deɛ, monyɛ sa. Na mmom deɛ ɔyɛ mo mu kɛseɛ no, ɔnyɛ sɛ akumaa. Na deɛ ɔyɛ otitire no nyɛ sɛ deɛ ɔsom. Na hwan na ɔso? Deɛ ɔte aduane ho anaasɛ deɛ ɔsom? Ɛnyɛ deɛ ɔte aduane ho. Na me deɛ, mewɔ mo mu sɛ deɛ ɔsom. Na mo ne wɔn a wɔda so ka me ho wɔ me sɔhwɛ mu. Na me nso sɛdeɛ m'agya yi ahenni ama me no, saa ara na mayi mama mo. Na mo adidi na mo anom me pono so wɔ m'ahenni mu. Na mo atena nhengua so abu Israel mmusuakuo 12 no atɛn. Simon, Simon, hwɛ, anka na Satan pɛ sɛ onya mo na ɔpɔ mo so sɛ aburuo. Nanso masrɛ mama wo, na wo gyidie no ansa. Na wo deɛ, sɛ daakye wo dane a, hyɛ wo nuanom den. Na ɔsee no sɛ, Awurade, masiesie me ho sɛ me ne wo bɛkɔ afiase ne owuo mu. Na ɔse, Petro, meka me kyerɛ wo, ɛnɛ, ansa na akokɔ bɛbɔn no, na wasane mprɛnsa sɛ wonni me. Na ɔsee wɔn sɛ, mesomaa mo na monkura sika kotokuo ne akwantuo bɔtɔ ne mpaboa no. Biribi ho hia mo anaa? Na wɔse, ɛnhia yɛn hwee. Ɛna ɔsee wɔn sɛ, afei deɛ ɔwɔ sika kotokuo no, ma no mfa, ne akwantuo bɔtɔ saara. Na deɛ ɔnni bie no, ma no ntɔn ne ntoma mfa nkɔtɔ nkrantɛ. Na mese mo sɛ, yei a watwerɛ nso, ɛtwa sɛ ɛba mu wɔ me ho sɛ, wakan no afra mmaratofoɔ mu. Na deɛ ɛfa me ho no wɔ awieeɛ. Na wɔse, Awurade hwɛ, nkrantɛ 2 ni. Na ɔsee wɔn sɛ, ɛdɔɔso. Na ofiri adi, na sɛdeɛ ɔyɛ daa na ɔkɔɔ Ngo Bepɔ so. Na asuafoɔ no nso dii n'akyi. Na oduru hɔ no, ɔsee wɔn sɛ, mommɔ mpaeɛ na moankɔ sɔhwɛ mu. Na ɔtwee ne ho firi wɔn nkyɛn bɛyɛ sɛdeɛ ɔto ɛbɔ a ɛbɛtɔ no. Ɔkotow ne nan anim bɔ mpaeɛ sɛ, Agya, sɛ wopɛ a, ma kuruwa yi nsane me ho nkɔ. Nanso ɛnyɛ deɛ mepɛ,
na deɛ wopɛ na ɛnyɛ hɔ. Na ɔbɔfo firi soro bɛyii ne ho kyerɛ no hyɛɛ no den. Na ɔwɔ owuo yie mu no, ɔmaa ne mpaebɔ mu yɛɛ den. Na ne ho fifiri yɛ sɛ mogya ntowantowa a ɛsosɔ fam. Na ɔsɔre firi mpaebɔ mu baa asuafoɔ no nkyɛn no, obɛhuu wɔn sɛ awerɛhoɔ nti wadeda. Na ɔsee wɔn sɛ, adɛn na moreda? Monsɔre mo mpaeɛ na moankɔ sɔhwɛ mu. Na ogu so kasa no, hwɛ, nnipakuo bi baa a 12 baako a wɔfrɛ no Yuda di wɔn anim. Na ɔtwe bɛn Yesu bɛfee n'ano. Na Yesu see no sɛ, Yuda, wode mfiano na ɛyi onipa ba no ama? Na wɔn a wɔwɔ ne ho no huu deɛ ɛbɛba no, wɔsee no sɛ, Awurade, yɛmmɔbɔ wɔn nkranta anaa? Na wɔn mu baako bɔɔ ɔsɔfopanyin akoa, na otwa n'aso nifa. Na Yesu buaa sɛ, momma no nso ha ara. Na ɔkaa n'aso no yɛ no yie. Na afei Yesu ka kyerɛɛ asɔfo mpanyin ne asɔrefie asafohene ne mpanyimfo a ɔbaa ne soɔ no sɛ, mobaa sɛdeɛ moba odwotwafoɔ soɔ na mukura nkranta ne maa yi. Me ne mo wɔ asɔrefie hɔ daa no, moankye me. Na yei ne mo brɛ ne sum ahoɔden. Na ɔkyeree no kɔe, na ɔde no kɔɔ ɔsɔfopanyin fie. Na Petro deɛ ɔdi wɔn akyi wɔ akyirikyiri. Na ɔsɔɔ ogya adiwɔ hɔ na ɔtenaa ho no, Petro bɛtenaa wɔ mu. Na abaawa bi huu no sɛ ɔte gya no ho. Na ɔhwɛɛ no dinn kaa sɛ, oyi nso ne no nenam. Na ɔsanee sɛ, Ɔbaa, minne no. Na ankyɛ na ɔfoforo huu no, na ɔse, wɔn nso wofiri wɔn mu. Na Petro se, Awɛ, mimfiri wɔn mu. Na ɛno akyi bɛyɛ dɔnhwere baako no, ɔfoforo bi nso de bɛtoo so sɛ, oyi nso ne no na ɛnam ampa, ɛfiri sɛ ɔyɛ Galileani. Na Petro se, Awɛ, minim deɛ wosie yi. Na mmom hɔ a ogu so kasa no, akokɔ bɔne. Na Awurade danee ne ho hwɛɛ Petro anim. Na Petro kaee Awurade asɛm a ɔka kyerɛɛ no sɛ, ɛnɛ akokɔ remmɔ na wapaa me mprɛnsa no. Na Petro firi adi kosuu pii. Na mmarima a wokura Yesu no goroo ne ho hwee no. Na wɔkataa n'ani bobɔɔ n'ani so, na obisaa no sɛ, Kyerɛ yɛn nea ɔbɔɔ wɔ no. Na abususɛm pii keka ho a wɔka guu ne soɔ. Na adeɛ kyeeɛ no, ɔman mpanimfoɔ ne asɔfoɔ mpanin ne kyerɛfoɔ no behyiae, na ɔde no kɔɔ wɔn asɛnniɛ. Na sɛ, Wo ne Kristo no a, ka kyerɛ yɛn. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Sɛ mese mo a, morennye nni. Na sɛ me nso mebisa mo a, moremmua me. Ne firi nnɛ na onipa ba no bɛtena Onyankopɔn tumi nifa soɔ. Na wɔn nyinaa kaa sɛ, Ɛneɛ na wo ne Nyankopɔn ba no ne no. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Moaka, na me ne no. Na wɔse, Adanseɛ bɛn na hia yɛn bio, na yɛn ara yɛate afiri n'anum. Luka asɛmpa tie 23. Ɛna nnipakuo no nyinaa sɔre de no kɔɔ Pilato anim. Na ofiri ase totoo n'ano sɛ, Yɛhunu sɛ onipa yi sɛe yɛn man, na wabra sɛ wonyi to ɔma Kaesare. Na wɔka sɛ ɔno ane ɔhene Kristo no. Na Pilato bisaa no sɛ, Wo ne Yudafoɔ hene anaa? Na obuaa no sɛ, Waka. Na Pilato ka kyerɛɛ asɔfoɔ mpanin ne nkurɔfoɔ akuakuo no sɛ, Minhunu afobusɛm biara onipa yi mu. Nanso ɔhyɛɛ no ara sɛ, Ɔhwanyan wɔ man mu. Ɔkyerɛkyerɛ Yudea man nyinaa mu. Wofiri aseɛ Galilea na ɔde abɛduru ha yi. Na Pilato tie Galilea din no. Obisaa sɛ onipa no yɛ Galileani anaa. Na ohuu sɛ ofiri Herode aseɛ no, ɔmaa wɔde no kɔmaa Herode, na nna no mu no, na ɔno ara nso wɔ Yerusalem. Herode huu Yesu no, n'ani gyee sɛ, ɛfiri sɛ ɔpɛɛ sɛ ohuu no akyɛ, na wate ne ho nsɛm ntira. Na n'ani da so sɛ ɔbɛyɛ sɛnkyerɛnne bi na wahu. Obisabisaa no nsɛm bebree, nanso wammua no.
Ɛnso na asɔfo mpanyin ne twerɛfo no gyina hɔ. Na ɔtoto n'ano ara. Na Herode ne dɔm bɔɔ no adapaa goro ne ho. Na ɔhyɛ no atade nahanaha bi de no kɔmaa Pilato bio. Na da no ara na Herode ne Pilato faa adamfoɔ. Akane no de nanka ɔyɛ aka. Na Pilato frɛ asɔfo mpanyin ne mpanyimfoɔ ne ɔman no boaa ano ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Mode onipa yi abrɛ me sɛ obi a ɔsɛe ɔman, na hwɛ, mahwehwɛ no mu mo anim, na manhunu nsɛm a mode totoo n'ano no mu afɔbusa biara onipa mu. Herode nso ɛnhunu, ɛna ɔma a wɔde no brɛ yɛn, na hwɛ, ɔnyɛ akunnie biara. Enti mɛhwe no na mɛgyaa no. Nso ɛsɛ no sɛ daa afahyɛ no mu, ogya odeduani baako ma wɔn. Na wɔn nyinaa teɛ mprɛko pɛ sɛ, ɔno na sakasaka bi a ɔkɔyɛ no kurom hɔ ne awudie nti, ɔde no akɔto afiase. Na Pilato pɛɛ sɛ ogya Yesu nti, ɔkasa kyerɛɛ wɔn bio. Na wɔteɛ mu sɛ, na ɔkaa deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa kyerɛɛ wɔn sɛ, Na bɔne bɛn ne wayɔ? Manhu akunnie biara wɔ ne mu. Enti mɛhwe no ne mɛgyaa no. Na wɔde ne kɛseɛ ɛkɔɔ so bisaa sɛ wɔma no asɛnnua mu. Na wɔn ne boro ne deɛ so. Na Pilato buu atɛn sɛ ɛnyɛ sɛdeɛ obisaeɛ no. Na ogyaa deɛ sakasaka ne awudie nti, ɔde no kɔtoo afiase a wɔsrɛɛ no maa wɔn. Na Yesu deɛ, oyii no mae sɛdeɛ wɔpɛ. Na ɔde no korɔ no, wɔsɔɔ Simon bi a ofiri Kirene a ofiri afuom mu ɛreba no mu. Na ɔde asɛnnua no too ne so sɛ ɔnsoa nni Yesu akyi. Na ɔman no mu nipakuo kɛseɛ dii n'akyi ne mmaa a wɔredi abooboo no wɔresu no. Na Yesu dani n'ani kyerɛɛ wɔn kaa sɛ, Yerusalem ama, monsome, na monso mo ho ne mo mma. Na hwɛ, na bere ba a wɔbɛka sɛ, nhyira ne abonini ne yɛfunu a ɛnwo da, ne nufu a wɔnum da. Ɛna obi firi ase aka akyerɛ mmepɔ sɛ, monhwe yɛn so, ɛne nkokoɔ sɛ, monkata yɛn so. Na sɛ wɔde yei reyɛ dua mono a, ɛdeɛ na wɔde bɛyɛ dua wuiɛ? Na wɔde nnebɔnyɛfoɔ baanu nso kaa ne ho kɔɔ sɛ wɔnkoku wɔn. Na oduru baabi a wɔfrɛ hɔ Nitire soɔ no, ɛhɔ na ɔsɛne no ne nnebɔnyɛfoɔ no. Ɔbaako wɔ ne nifa, na ɔbaako wɔ benkum. Na Yesu kaa sɛ, Agya, afiri wɔn, na wɔnim deɛ wɔreyɔ. Na wɔkyɛɛ ne ntoma mu hwee so ntonto. Na ɔman no gyina hɔ ɛrehwɛ. Na mpanimfoɔ no nso yii no ahi sɛ, ɔgyee binom. Sɛ woyi ne Kristo no a Onyankopɔn ayi no a, ma no nye no ho. Na asraafoɔ no nso boro ne ho. Na ɔbaa ne nkyɛn bɛmaa no nsa kakafika. Na ɔkaa sɛ, Sɛ woyɛ Yudafoɔ hene a, gye wo ho. Na atwerɛ bi nso wɔ n'atifi sɛ, oyi ne Yudafoɔ hene. Na nnebɔnyɛfoɔ a wɔasɛne wɔn no mu baako yaa no sɛ, Ɛnyɛ wo ne Kristo no, gye wo ho na yɛ. Na ɔbaako no buaa no kaa n'anim sɛ, Wo so, nsuro Nyankopɔn sɛ wowɔ afɔbuo koro yi ara mu yi. Yɛn deɛ ɛtene pɛpɛɛpɛ, na yɛnya deɛ sɛ yɛn ne yɛn no. Na oyi deɛ, ɛnyɛ mfomso adeɛ biara. Na ɔkaa sɛ, Yesu, sɛ woboa ahenni mu a, kae me. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Nokorɛ mese wo sɛ, nnɛ wobɛka me ho paradise hɔ. Na ɛbɛyɛ dɔn a ɛto so 6 no, esum duru asase nyinaa so de kosii dɔn a ɛto so 9. Na owie duru sum. Na asɔredan mu ntoma a etwaa mu no mfimfini tee. Na Yesu de ne kɛseɛ teɛm sɛ, Agya, wo nsɛm na mede me honhom mehyɛ. Na ɔkaa saa no, ogyaa mu. Na asraafoɔ ɔha so panyin no huu deɛ asie no, ɔhyɛ Onyankopɔn animuonyam sɛ, Ampa ara, onipa yi onipa tenene.
Na nkurɔfo akuaku a ɔbaa hɔ bɛhwɛ ade no nyinaa hu deɛ asie no, wɔbobɔɔ wɔn koko so san kɔe. Na n'amannifoɔ nyinaa ne mmaa a wɔdii n'akyi firi Galilea no abɛgyina akyirikyiri hwɛ nneɛma yi. Na hwɛ, ɔbɛma bi a ɔfrɛ no Yosef a ɔyɛ badwani na ɔyɛ onipa pa na ɔtene, ɔno deɛ wampene wɔn agyina ne wɔn nneyɛe no so. Ofiri Yudafoɔ kuro Arimatea mu, na ɔno ara nso ɔtwɛn Nyankopɔn ahenni no. Ɔno na ɔkɔɔ Pilato nkyɛn kɔsrɛɛ no Yesu amu no. Ɔkɔyi kyikyiree no nwera mu, na ɔde kɔtoo ɛda a wɔatwa no ɔboɔ mu a onipa bi nnaa mu da mu. Na da no ɛyɛ ahosiesie da, na homeda ɛrebɛn. Mmaa no nso a ɔne no firi Galilea baeɛ no dii akyire kɔhwɛɛ ɛda no ne sɛdeɛ ɔde n'amu no too hɔ faeɛ. Ɔsan besiesie nnuro ne ngo hwinhwam, na homeda no ɔyɛ kom sɛdeɛ mmara no tie no. Luka asɛmpa tie 24. Na ɛda edi na ɔtwe kae no anɔpa hema ɔkɔɔ ɛda no so, na ɔde nu hwinhwam a wasiesie no baeɛ. Na ohuu ɔbɔ no sɛ apire afiri ɛda no ano, na ɔhyɛ ne mu no, wanhu Awurade Yesu mu no. Na ɛbaa sɛ yɛyɛ wɔn tirim kesenee no, hwɛ, mmarima baanu bɛgyina wɔn nkyɛn a wɔhyɛ ntadeɛ nahanaha. Na ehu kaa wɔn ma wɔsisii wɔn tiri ase. Na mmarima no ka kyerɛɛ wɔn sɛ, adɛn na mohwehwɛ ɔteasefoɔ awufoɔ mu yi? Onni ha wanyane. Monkae sɛ deɛ ɔwɔ Galilea no ɔka kyerɛɛ mo sɛ ɛtwa sɛ wɔde onipa ba no hyɛ nnebɔneyɛfoɔ nsa na ɔbɔ no asɛnnua mu. Ɛda ɛtɔ so mmiɛnsa no wasɔre bio. Na ɔkaee ne nsɛm no. Na ɔsan firi ɛda no so bɛkaa nneɛma yi nyinaa kyerɛ dubaako no ne wɔn a aka no nyinaa. Na Maria Magdalene ne Yohana ne Yakobo ne na Maria ne mmaa a wɔka wɔn ho no na ɔbɛkaa yɛnum kyerɛɛ asomafoɔ no. Nanso wɔn nsɛm no yɛɛ wɔn sɛ nsɛnhu, na wɔannye wɔn ani. Na Petro deɛ, ɔsɔre tutuu mmirika kɔɔ ɛda no so. Na ɔbɔɔ ne mu ase hwɛɛ mu no, ohuu nwera no sɛ egu fa. Ofiri hɔ kɔɔ fie, na deɛ asie no yɛ no nwanwa. Na hwɛ, da no a wɔn mu baanu sim kɔɔ akuraa bi a wɔfrɛ no Emaus a ɛfiri Yerusalem kɔ hɔ bɛyɛ nkwansima 60 ase. Na wɔredi nneɛma a aba yi nyinaa ho nkɔmmɔ. Na ɛbaa sɛ wɔredi nkɔmmɔ na wɔbisabisa wɔn ho no, Yesu ankasa twi bɛnee ne wɔn bɔɔ anan kɔɔe. Nanso wasosɔ wɔn aniwa mu, na wɔanhu no. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, nkɔmmɔ bɛn na monam redi a mo werɛ ahoɔ yi? Na wɔn mu baako a wɔfrɛ no Kleopa buaa no sɛ, wonkɔ ne hɔhoɔ wɔ Yerusalem a wonnim sɛ masisi hɔ nansɛn. Na ɔsee wɔn sɛ, nsɛm bɛn. Na wɔsee no sɛ, deɛ ɛfa Nasareni Yesu a ɔyɛ odiyifoɔ a awɔ tumi, nneyɛe ne ɔkasa mu, Onyankopɔn ne ɔman nyinaa anim no ho. Sɛdeɛ asɔfoɔ mpanin ne yɛn mpanimfoɔ de no kɔmaa sɛ wɔmmu no fɔ nko no, na wɔbɔɔ no asɛnnua mu. Na yɛn deɛ, yɛn ani daa so sɛ anka ɔno na ɔrebɛgye Israel. Nanso yɛn nyinaa akyiri no, nansa ni a nsɛm yi siiɛ. Na mmaa bi a wofiri yɛn mu abɛma yɛn ho adwiriɛ. Otua ahema kɔɔ ɛda no so, na wɔanhunu n'amu no, na ɔba bɛkaa sɛ wɔahunu abɔfoɔ bi wɔn ani so nso a ɔkaa sɛ ɔte ase. Na wɔn a wɔne yɛn wɔ hɔ no mu binom kɔɔ ɛda no so, na wɔkɔhunu sɛdeɛ mmaa no nso kae no ara, na ɔno ara deɛ wɔanhu no. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, adwenherɛfoɔ a moyɛ nyaa mo akoma mu sɛ mobɛgye deɛ adiyifoɔ no aka nyinaa adie. Ɛnsɛ sɛ Kristo no bɛhunu saa amanneɛ no ansa na wakɔ animuonyam mu anaa? Na ofiri Mose ne adiyifoɔ nyinaa so kyerɛ wɔn twerɛ nyinaa mu nsɛm a ɛfa ne ho ase. Na wɔbɛn akura a wɔrekɔ aseɛ no, ɔyɛ sɛdeɛ ɔkɔ n'anim. Na wɔworɔɔ no sɛ, tena yɛn nkyɛn na onwu adwo, na adeɛ ɛyɛ asa. Ɛna ɔhyɛ ne mu ne wɔn kɔtenaeɛ. Na ɛbaa sɛ ɔne wɔn te adidie no,
ɔfa pan no hyiraa so na obubu de maa wɔn na wɔn ani buee na ohu no na ɔno deɛ otu gyina wɔn anim ɛna ɔsisi wɔn ho sɛ ɔne yɛn rekasa kwan mu na obu atwerɛ nsɛm no mu kyerɛ yɛn no yɛn akoma anhyehye yɛn wɔ yɛn mu anaa. Na ɔsɔre dɔn no mu samba Yerusalem ehu sɛ du baako no ne wɔn a wɔka wɔn ho abɔbɔ wɔn ano ɛka sɛ Awurade anyane ampa na wɔyi ne ho akyerɛ Simon. Na wɔn nso kaa deɛ esii kwa mu ne sɛdeɛ wohu no pan no bubu mu no kyerɛɛ wɔn. Na wɔkasa saa no ɔno ara begyina wɔn mfimfini na ɔsee wɔn sɛ asomdwoe nka mo. Na ɔbobɔɔ binim na osuro susuw sɛ wahu ɔsaman. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ adɛn na mo akoma atutuo? Na adɛn nti na adwene sɔresɔre mo akoma mu? Monhwɛ me nsa ne me nan sɛ ɛyɛ me ara. Momfa mo nsa nka me nhwɛ. Ɛfiri sɛ ɔsaman ni nam ne nnompe sɛnea muhunu sɛ mewɔ yi. Na ɔkaa saa no ɔde ne nsa ne ne nan kyerɛɛ wɔn. Na anika nti wɔda so nyii ni na ɛyɛɛ wɔn nwɔ no ɔsee wɔn sɛ mowɔ aduane bi wɔ hɔ anaa? Na wɔmaa no apataa a wakyie sin bi na ɔgye dii wɔ wɔn anim. Na ɔsee wɔn sɛ yei ne me nsɛm a me ne mo wɔ hɔ no meka me kyerɛ mo no sɛ ɛtwa sɛdeɛ wɔatwerɛ Mose mmara ne adiyifoɔ ne nnwom mu wɔ me ho no nyinaa ba mu. Ɛno na obuee wɔn adwen mu maa wɔtee twerɛ nsɛm no aseɛ. Na ɔsee wɔn sɛ wɔatwerɛ sɛ Kristo no bɛhunu amane na da ɛtɔ so mmiɛnsa no wasɔre afiri awufuo mu na wafa ne din so akɔka adwensakyera ne bɔne fafiri amansan nyinaa mu na wobɛfiri aseɛ wɔ Yerusalem. Na mo ne yeinom ho adansefoɔ. Na hwɛ, meresoma m'Agya bɔhyɛ no aba mo so. Enti montena kuro no mu nkosi sɛ wɔbɛma mo ahoɔden afiri soro. Na ɔde wɔn firi adi kɔduruu Betania na ɔmaa ne nsa so hyiraa wɔn. Na ɛbaa sɛ ɔrehyira wɔn no ɔne wɔn paapae mu na ɔmaa no so kɔɔ soro. Na ɔkoto sɔree no na wɔde anigyeɛ kɛseɛ san baa Yerusalem. Na ɔwɔ asɔrefie hɔ daa hyira Onyankopɔn.